the gateways to heaven. For near for a door so soon, Uncle Ponase, and you bring so a Mamunina Quaba about the Righteous TV, the gateway to heaven. TV one was swa or nam would ye for Ajamai Benjamin so. Or nam would ye for Ajamai Benjamin so. Edia baba bidua Ghana mem onam so ede hwimu akra ede janum nyankopon ase enumere so na ni die mu ni ahobrasiem mede enchia soronko ebekọ akwa enyina onyankopon difo de wasoma no enyina yeja ona Israel nyankopon nam no so edi TV nwanwaso yi ababidua Ghana mem mikire odifo Ajamai Benjamin na masai wia masade nchia soronko akwa mayi nyina ye maame batampa onyankopon difo Ajamai Benjamin ne yere mama beta Ajamai owo me obatampa enumrei yede nchia sonko kese pa na dema minim se yewuro difo Ajamai Benjamin nyankopon ti hoye yede nyankopon wase orofo enumrei memo akwa aba samu akwa aba biem eba Righteous TV a ebura dwene ni panti ase so nsemo a wote wo so TV a wonam odifo Ajamai so ewie bere mu wonam no so abie no Ghana so fa TV so ede hwim akra ede a kire kwantene ne no ede janum nyankopon ase odofo yenjia ne se Awurade bejew na so age so se amana yeye ampa odofo enumere nyamenko ena moha menem panimfo ena wahanum nti mensa bre no membon panimfo yi meda wo mu adi na omo abo wo mudi nansa no amemfa number entudwa number yi ofre no ameye hunu baby a wo hwe ye free ofre sa number yi no ameye hunu baby a wo hwe ye free number ne ye 0244 445929 0244 445929 0244 another 445929 fanomba yi ne frɛ na mi ehunu baby a wo hwɛ ye ede free meda wase enuanom a mpanimfo a me no mo ha bɛkɔ mpanimfo yi ho no bia bonidin ne ahye yidwumadie nase meda ase opani pacho udin de say eda obusem din nenso you de meda odifo Ajamai see you Righteous TV meda nase na metia na ye na dom ne na do ne humobro ne adwempa wo ewo ni nyankopon a oyi ne ho adi a kire no ene ne ama yenso yasebi ewo Righteous TV meda odifo Ajamai Benjamin asi ntia so nko na enkoma no idinde oheneba Prince odo na aframe secretary edana medasi edase say friend brother Prince my secretary edase
mpanimfoɔ mmienu so wɔ me benkum so ha mpanimfoɔ pato de odi kan pato de de sɛ eba cho ni di no bu kwa so me das onye me fa sa kwa nyi so na me di ntia so ko e de ama yuru jifo agema e be chame se ye na da prince e kan eye akonya ni hu buru bi na nyankopon nam no so ama yesu ya sebia enumre ye hu ye wo Righteous TV ti ye da odifo agema nyankopon ase yes nyankopon na so ndwe nka ni jifo na ye ma me ma abeta agema so se Radi se Radisha and Canada. The batch of friend Elda Ebenezer. Amen. Elda said that Ebenezer no. Menua also did the say. Elda batch of friend Elda Fisa. Na me fa kwanya we so achia mira odifo agema Benjamin. One ni hu kanyi. Se baby a mu bi ani nyankopon asomdwe no enka wo da. Amen. Orofo me so a me di chiame udwumadi enim no. E friend me Edadwomo. Edadwomo ejanom nyankopon ase medame rodifo agyeman Benjamin ne nyankopon nase brother prince memisaw uni odifo agyeman ebra wo ba na ase bra ne ni hiae sei na hu odifo agyeman sei na hu no sei na otie na sei na hu no eda medasi odifo agyeman Benjamin eda oye enipa sonko a asasi isu no se upe nipa nyankopon everu no wate asfo asasi isu a upe nipa ba ko ntimi odifo agyeman Benjamin free se Israel nyankopon bo soro ni asasi we ya yetisu ibi ene yeti Righteous TV enipa nyankopon bu na asase su so opi nipa ba ko de a ntimi ni odifo agyeman Benjamin free odifo agyeman Benjamin eye nipa ne ho anwanwa adintia ne ho anwanwa oni nyankopon Israel nyankopon no ewo ayonkofa na mede me ho ebe ball no na menene nansi ye awon hu se ampa o nipa sonko e wate atfo asasi so eno na amman ne me nso masibi e wo nyankopon ani me de na nka me nsa na me mfata e da me na me ka ma asem se me de senka nyankopon gina na nipa do nyina gina nanim a me de nka me gina chirichiri no a me tie wo kura wonti ti se ne menzo so nyankopon frɛ no sɛ ne ba na mo odifo agyeman Benjamin so odifo agyeman Benjamin obi a emra me tie ne ne na me ne nante ye wo nyankopon mu oyɛ no kwafo nyankopon odifo yɛ no kwafo nyankopon odifo yi enipa a di nyankopon epe na ode be kyerɛw di nyankopon pe na ode ebe kyerɛw na on kyerɛw ade bia so a eni nyankopon ebo ebira ne nyankopon bo ebefu nemo obɛkyerɛw ade a nyankopon ani ɛbɛsɔw obɛkyerɛw ade a nyankopon ani ɛbɛsɔw ɛda nyankopon difoɔ agyeman Benjamin deɛ enipa biara ohyie nyankopon difoɔ yi asase so wɔn nso bɛyɛ different sɛdeɛ Israel nyankopon ayɛ n'akoa ne different na wo ka difoɔ paa de a ɛwɔ asase so a na wo pɛ difoɔ no kwafoɔ paa wɔ asase so a wo pɛ baako sɛ wontimi nyi odifoɔ agyeman Benjamin free ɛda no kwasɛm yɛyɛ mpo
nkrofo hu yabonten a on pese wo hu diifo kura ye ne no enam because of say diifo na ye bi hia no abrabopa ne subampa wo de atete tumu pese diifo ko ne hu ene say diifo no ho asem na mekan eyi odiifo agema Benjamin se wo pe diifo e wa tiasefo asase so a ya Israel nyankopon se wasre ne diifo bi wa tiasefo asase so awie mire mu a ene so wo pe ba ko a untimi ni odiifo agema Benjamin free se esi ye twusi ba ko ene saa wae no eda entokwa besi hu because untimi ni odiifo agema we dey na free odiifo agema Benjamin de nti America se untimi enyi ni free mu ni se me ba ne nchen no wo hwe adiifo na nyankopon ka mo asem wo tresem ni mu wo hwe o makwai na se ni odiifo agema Benjamin tie na pepepe adi nti na America sa enano ye jamosi enka me eda pato asem bi bitimi akasa ka me be so asem pause me ba be so asem ho eda feza oba onyankopon diifo agema Benjamin nchen woni ni hia yi atom ba atom so na ehumobro so na woni onyankopon diifo hia yi se na ehunu na de na ehunu no eda meda wase so obi so sa kwan efsasemi meda wase pa eda we pacho emra ninya akwanya eni nyankopon diifo no be hia yi me hu se odiifo agema Benjamin we nipa sonko nipa mamu eda if so hwe ni yoyom na brabo eni ni su na so ben na eya wo kwa bobu nkunta se na nipa we nipa ben we nipa oba wo ne se de oba wo me na se de wi a osie na de yofa no e different se da mpacho yenyina yinswa eni kakra eni adiifo no bia nante eni asofo na nante na so hwe de wi a odiifo agema Benjamin ositie na chesebeju nsem eda mpacho me ba pause ho yo ahwefo ene etiefo sesi ye me ma number mi ehunu baby a utie ye free baby a utie Righteous TV free number ni ye 0244 44 59 29 0244 44 59 29 0244 another 44 59 29 mean free natural baby o share Righteous TV free medase eda to aso na wokasa medawase pa eda nti sani o ni stu na me hu no odiifo agema Benjamin ni aba na me to am bu nkuta se ene odiifo yi samra Bible eda to obi abaso hello Eda. Hello. Memo waju minua. Yeja papa. Na pomwe. KRISTO adawroma ye ho ye pa. Na minua efa na wo hwe Righteous TV free. Me frɛ wo free offense north. Nkwa. Okay, ye de nyankopon ase. Koso ana abofo na wo ba ho. Yo koso ana hwe Righteous TV wate. Nyame mankwa Sunday meba ho. Echina. Yede nyankopon ase nyame nchira mo pa wo adwuma pa mo ye maye unchira ososo odofo so betimi afre 0244 44 59 29 0244 44 59 29 fre ni ehun baby a wo hwe Righteous TV free medawase eda medawase me pacho nti na me ka Bible no se de Bible ni tie no so no odiifo agema Benjamin bi hia unse na Bible ni mu nsem se de sitie ne ye eda me hello good evening minua pacho no wapomo e hello odofo na wapomo e minua nyankopa adumboko eda yiro diifo agema nyankopon wase odofo minua na hefa na hwe free hwe Righteous TV free agona
agona asante agona bacho we ifra asante agona yo medawase odofo so betimi afa number no afre no wa me ehun bibia wo share righteous TV free 0244 44 59 29 odofo edawase minu edawase why eda to aso eda medawase pacho won ntina me kase odifo agyeman benjamin waye asem no if say eda eni asofofuo nim bebre hia e obi o si ye bia otimi kan bible esi enso eda mpacho onya kwanya na oben na esu ede ban ni yo obeda na di no otimi se dabi na bible no kan de ne wo bible ni ma hu a wo de ka se wo kan bible esi na wo ye odifo na yo so enso ni odifo agyeman benjamin odofo memo adwumenua Joshua aja pacho ni jim no wapomo pacho me hwemu free koforidia na nkese me hwemu pa yo edanya mko Awurade nka mo ho ene enkyerɛkyerɛ papa Awurade Nyankopɔn nam ne difo so ɛkyerɛkyerɛ yɛn yɛsrɛ Awurade Nyankopɔn ma no sɛ ɔnkɔso ankyerɛkyerɛ na yɛn so yɛbɛdi nanamo akyi yɛbɛba abɛsra mo ɔkɛseɛ no ɛnka mo ho eda Nyankopɔn ase medame rodifo agyeman Nyankopɔn ase eda na sepa odofo so betimi afrɛ number no na da TV no so no 0244 44 59 29 frɛ na yɛhunu baby a wo hwɛ righteous. Hello. Bacho, good evening. Hello. Bacho, good evening. Hello. Bacho Memoajo. Hello. Yeah. Aya, low TV no, low volume no. Low TV no volume no. Odo kasa, oni me na kasa. Ensentia hu TV no so. Bacho kasa. Hello. Eda feedback for us. Eda me da say. Eda na me ka say. Odifo agyeman Benjamin oye asem no. If say emra no di uma ye nim na nim be hia. That person. Hello, Minua. Hello, Minua. Hello. Bajo. Good evening. Nyankopon de achai. Bajo Nyankopon de achai. Bajo ni de mo so won te say. Bajo ma wa no so why na kasa no ofom. Me so ani di. Hello. Wentimi nyina so ofofro so frɛ 0244 44 59 29. Ewo Righteous TV so me hunu baby a wo hwɛ Righteous TV efree meda wase. Eda feza obeto aso. Ma me nko ede Beneza ho. Eda Beneza. Uba wodifo agyeman Benjamin enkyɛn. Sɛ na ehunu papa ifa. Eda mpacho meda ase nya kwanya kesi a wodi amana. Eda janum Nyankopɔn. Eda yɛrodifo agyeman Nyankopɔn so ase. Eda yɛrodifo agyeman de bra yi nya kwanya ni Nyankopɔn bi di ehyia. Adeɛ baako a yɛ me fɛ ne sɛ bi sɛ Nyankopɔn difo yɛ discipline. Difo agyeman oyɛ discipline. Sɛ enipa no woyɛ hwan. Adeɛ ni Nyankopɔn. Hello, Eda mpacho memba. Hello, yɛmo akɔ ababa Righteous TV so. Hello, mpacho yɛmo akɔ ababa Righteous TV so. Pacho, minua na wa udi de say. Hello. I'm so wentimi nyina so ofofro so some frɛ 0244 44 59 29. Frɛ ebra Righteous TV so ne ehunu baby a wo free. So frɛ so anu abo odin no aka baby a wo free. Na wase. Eda Beneza. Mpacho enidi me das.
ɛda mpaso ani di na me kyerɛ sɛ yɛwɔ odiifo agyeman bra yɛ nyini na nkɔpɔ bi di ahyia no ɛhu sɛ yɛwɔ odiifo agyeman Benjamin oyɛ discipline sɛ nipa deɛ wotie biara adeɛ ne nyankopɔn bɛnam so sɛ yɛmfa mfa ha wodaa ne sɛ ɔbɛka w'anim ɛno teɛ ɛna ɛda mehu sɛ nyankopɔn odiifo yi ɛsɛ yɛ nipa sonko sɛ okura dan kwansɛm. Hello. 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 Good evening. Good evening. I'm Baba Rachels TV. Within the say, Nahi now, free. Yeah, we are the who you know, sir. Pato, within the say. Hello. Pato, na free, eh? Pato, me kasa free half of me. The young couple was say. Within the say. Within the Kofi Abai. Hello. Hello, Mr. Kofi Abai. Kasa. Kofi Abai also kasa free half of me. The gentleman young couple was say. Offer frost some free. Righteous TV. So me young baby I'll be free. Number is 0244 44 59 29. At a minute and patrol. Ɛda mpaso ani di me da ase bio nyankopɔn odiifo yi ɛda okura dan kwansɛm sɛ yɛni nipa di ahyia yɛni asɔfo di ahyia yɛni adiifo di ahyia na mmerɛ a yɛkɔnya baayɛ a yɛni yɛwuro odiifo agyema Benjamin. Hello, Mimwakwa Baba Rachels TV so. Hello. Hello, Mimwakwa Baba Rachels TV so. Hello. Yo. Pacho. Yo, Pacho me de Josephine. Na. Yɛda Agyanom Nyankopɔn ase, yɛda mmiri odiifo agyeman ne Nyankopɔn n'ase, sɛ nnɛ nso so anwummere yi, ne Nyankopɔn ayɛ ne fɛ na ayɛ n'adom, na yɛbɛ abɛhyia wɔ Righteous TV so. Ɔdɔfoɔ, mientie wo mfiri baabi a, frɛ, ne ehunu baabi a wohwɛ yɛ firi Righteous TV. Number no na da so no. Number no is 0244 44 59 29. 0244 44 59 29. Righteous TV. Ɔdɔfoɔ frɛ. Ne ehunu baby a wo hwɛ yɛ firi. Agyanom Nyankopɔn ayɛ adom yɛwuro odiifo agyeman Benjamin. Ɔtene no Nyankopɔn diifo a Onyankopɔn diifo a awie birim. Hello. Yɛmwakwa Baba Righteous TV so. Hello. Minu ampacho twe ho kakra fi TV no ho. Hello. Racho, good evening. Good evening. Yɛmwakwa Baba Righteous TV so. Pacho you kasa free. Asante bekwa ye hwa. Asante bekwa ye hwa. Ona wo free ye free. Pacho na di di say. Pacho free me Amos. Brother Amos no. Ɛhɔ na wo ye free. Asante bekwa ye hwa. Yɛda wase so me ehun sɛ wo ye free. Asante bekwa ye hwa. Righteous TV nwanwaso no. The gateway to heaven. Onyankopɔn tumi, Onyankopɔn kwagye, Onyankopɔn mobro TV na Onam ni diifo agyeman Benjamin so edi aba no eda wase pa brother eda ase ofoforo som frɛ 0244 44 59 29 mienhunu baby a wo hwɛ ye free. Hello. Yɛmwakwa Baba Righteous TV so minua Pacho na edi di say Pacho me kasa free kumase ebo ho. Ida yango Pacho na ukasa free bo kumase na udi di say Pacho ye fema na usu asante. Na usu asante ida say
so me ehunu say wo hwe Righteous TV ewo ebo ho de Nyankopon ase eda beneza Eda na wo kasa Pastor Medasi Eda Pastor ni di no go kwa so eda me ba hello order for free 0244 44 59 29 no na cheye baby a wo hwe Righteous TV free me ehunu baby a wo hwe Righteous TV free mesro so free a ya no atwe ho afiri TV no ho ya na mo wo sei tie wo ho sa na ebe yedede wo de me ehunu baby a wo free na fra no abodin any baby a wo free sa na person wo ye no eda janum Nyankopon ase meda odi fu ageman Benjamin eda ni Nyankopon na ase awie bremu so do odi fu ageman aya achede de amagana de aya achede o de na aya achede ama bibrem odi fu ageman de ye hunu di fu adim di fu na di fu we die ye janum pensu di fu ni bia mi ro di fu Mose mi ro di fu Isaiah mi ro di fu Yohane omo mu bi ene ya sa suma na mana ba ye asasi so Onyankopon de ne ba be hu ye mobo odi fu ageman de se ka se ka no ho asemo a na se se ye ka onyame di fu a na brabo ne ne ye ni su odofo na baby a hwe ye free no na wakoso anu afre number no na de TV no so no 0244 44 59 29 hello imo kwa baba Righteous TV so Pacho me di Josephine awomaso ukase free awomaso eda wase sister Josephine sadi na me pesa nka me bisa pacho pesa obisa asem hello odi fu ageman odina ya chede e de na maye said the secretary na wo kan Pacho hello odi fu ageman ya chede de na maye e de janum Nyankopon wase odi fu ageman se menhia Nyankopon akọ a wasoma no senke ni odi fu ageman ya nhia nka Onyankopon wasem ayede konkwam atumi wo mu nke ebekeke bisa nke ehunu bi da hello odophobia baso ye mo akwa aba eba Righteous TV so hello odofo na koso na fre 0244 44 59 29 odofo fre na yentie baby a wo hwe ye free me yehunu baby a wo hwe ye free baby a wo hwe Righteous TV e free so fra hello bacho mi mo akwa baba Righteous TV so ejomusu bacho ne fra wo sei bacho kasa free boase bekwan bacho ne fra wo sei bacho na udi di sei bacho fra me Prophetic Opon eda se eho na hwe wo hwe Righteous TV free oboase eda wase pa odofo so free odofo so free bacho odofo so free 0244 44 59 29 0244 44 59 29 bi ehun baby a wo hwe ye free wo hwe Righteous TV free Righteous TV nwanwaso no the gateway to heaven Onyankopon TV a wonam yewrodi fu ageman so na wie brem odi aba bibrem o man Ghana
So, hello? Hello? Hello. Pacho me mo kwa baba Righteous TV so. Good evening. Me jo so me nua ba. Me mo kwa baba Righteous TV so. Me nso me jo so. Pacho na di di say na hwe free. Takrade. Pacho na di di say. Pacho me di maame ya. That's it. Me nua ba maame ya. That's so hwe Righteous TV. Ifri takrade. That's it. Pa ko so na hwe. What it? Yo. Ede Nyankopon wase. Yo. Pacho. That's. Odo force so free. Also free 0244 44 59 29. Friend na chire baby I will share Righteous TV free. Baby I will share Righteous TV free. Ma yehunu TV mwamwaso no. Enkwaje TV no. Hello? Hello? Hello. Bacho me mo akwa baba Righteous TV so. Pacho ye frame me Clement Kofi aka me free Eastern region Aflan place don Kokrum area. Pacho you yetie wate. Yetie kosoa neti kosoa na hwe Righteous TV wate. Kosoa na hwe Righteous TV. Ene papa wo mu a onsa beka. E de agya no Nyankopon ase odofo so frɛ. Ye twen wo ko. Ye twen wo ko. Ye twen wo ko. Odofo ye twen wo ko. Also so frɛ 0244 44 59 29. Hello. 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 Bato me mo akwa baba Righteous TV so. Hello. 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 Bato maje usumi nuaba. Hello. Bato maje usumi nuaba. Hello. Hello. Odofo yeda janum Nyankopon ase. Yeda odifu agyeman ni Nyankopon ase. Righteous TV so ne yewe. Hello. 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 Pato me mo akwa baba Righteous TV so. Leju so, ayele. Minua na o hwe ye free he na udi de sei. Me shamo fi dunkwa ofe, ta fam Big Joe. Ede janum Nyankopon ase. Dunkwa ofe. Pato Matias ye. Ede janum Nyankopon ase. So nam ye wuro difu agyeman Benjamin so. No di TV nwanwaso. TV a ehwimu akra na agi akra. TV a ekire kwantro do no. Onam difu agyeman Benjamin so na diaba. Righteous TV, the gateway to heaven. The gateway to heaven. TV nwanwaso. Odofo so frɛ. Na yentie wo. Na yentie wo baby a wo hwɛ Righteous TV free. Number ni is 0244 44 59 29. Hello? Hello. Pacho me mo akwa baba Righteous TV so. Pastor, good evening. Good evening. Me mo akwa baba Righteous TV so. Ya from me Victor Kuno. Pacho you. Pacho na kasa free. No, me tatie mo fa. Yo kosoanity. Kosoanity. Edai udifo agyeman Benjamin Nyankopon ase. Kosoanity. Kosoa hwe Righteous TV. Kosoa na hwe Righteous TV. Righteous TV, the gateway to heaven. Righteous TV, the gateway to heaven. Hello? Odofo. Hello. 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 Hello, Minuaba, Major so. Pastor, good evening. Good evening. Pastor, Yamwakwa Baba Righteous TV so. Yes, Jordan. Pastor, na within the say, now who shall you free? Yes, Joe. Pastor, within the say, now you free. Yes, Joe. You are the four, baby, every day. Yeah,
phone no besi hanom eda yewurodiifo agema Nyankopɔn nase eda beneza na mebiso asem na megyae kofa akɔɔso no ono odiifo agema Benjamin hyiae no ede na ehu no no na sɛ na ehu papa no eda mpacho msabe da wasibi amra odom ba adom so ne Nyankopɔn diifo mkyerɛ yewurodiifo agema Benjamin ebebedi ehyia no ehu sɛ Nyankopɔn diifo no esipo yɛ discipline eda mpacho odom akyi no Nyankopɔn diifo ikura down kwansɛm emre ni Nyankopɔn diifo bɛbɔ mpu ni mpu eni hu sɛ agya dom kyerɛ mi rodifo Mose no mu isu Nyankopɔn aso megya ba asase so efiri sɛ yɛni Nyankopɔn diifo eda bitwa no ebra wopɛsɛ ɔkyerɛ sɛ ebra ni odiifo agema Benjamin hyiae no ɛna wogyi tu mu sɛ Israel Nyankopɔn wɔsoma obi ampa enya keka ni mo enukure todo ɛna wogyi atum sɛ enukure sɛ yewodiifo Mose ya soma nampa odiifo agema Benjamin soma eni mu adwuma no ɛna ma wogyi tu mu saa koso ɛda mpacho medasi ɛda mpacho fi sɛ na yenim sɛ agyanom kyerɛ agyanom adiifo yewodiifo Mose no sa agya le anom no yenim sɛ bi ɔmo no yɛ nipa sonko bi yenim sɛ ɔmo no deɛ ɛnɛma yi no yɛyɛ nko ɛna ɔtetemrɛfoɔ no sonko yɛni Nyankopɔn diifo kyerɛ yewodiifo agema bɛdi ahyia no ɛna ehu sɛ agya no ɛpɛn so no ɛte sɛ leya ɛna ma yehu sɛ Nyankopɔn diifo no mepacho na ma yehu sɛ Nyankopɔn diifo no wasoma sɛ bi ɔsoma agya no na ɛda mepacho deɛ ɛboa adwene ne ntaseɛ do sɛ ɛmɛ yi na akɔnya ne Nyankopɔn diifo bɛdi ahyia wohwɛ odiifo agema abrabɔ wohwɛ nisu wohwɛ ne nwere wohwɛ na ne tibia ne wɔ yɛ gyina gya no ayɛ na mo ka abra na brabɔ no sɛ kyerɛ mu ɛda mpacho medase yɛwɔ odiifo agema yɛ nipa bia ɛfiri sɛ mi na akɔnya me ndi ahyia Nyankopɔn diifo yi ɔnyɛ bɔne Nyankopɔn diifo no ɛda na deɛ yɛ na ɛwanwa ne bɔ adwene ne ntiaseɛ so sɛ ɔkɔn sɛ Nyankopɔn diifo yi nyɛ bɔne no ɔdwo ɔbrɛ no ho ase ɛna no yɛwura Yesu Kristo ɛnsɛ da mepacho mu yɛ ama no no baabrɛ yi na akɔnya ne Nyankopɔn diifo bi di ahyia no mehu yɛ odiifo agema Benjamin a me yɛ gyina gya no me yɛ gyina ndua Yesu Kristo ya na bɔ adwene ne ntiaseɛ so adi nti na me kwakwa gyina gya no ba sɛ mehu odiifo agema Benjamin si kimu a na ma fi gya no mehwɛ gya no abrabɔ sumama bu gya no abrabɔ bɛbɔ yi ba mehwɛ yɛ odiifo agema na de abrabɔ to kyerɛ sɛ no a ɛne na yɛne bɔ adwene ne ntiaseɛ so no ɛti owura de ɔsoma no ɛdada ɔsoma no ɛde na ma asase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ agye yɛbɛtumi yɛwie pɛ yo sɛ wansoma yɛ odiifo agema na sɛ sɛ kɛni Nyankopɔn diifo yɛ ma ne di ahyia ɛda no sɛ yɛnya akɔnya kora yɛne Nyankopɔn diifo di ahyia no ɛde sɛ ɔbɛyɛ bɔne akɔnya ase fɛs no nka woyɛ bɔne a wonsuro ɛhu bi nna wo so bɛyɛnya akɔnya ne Nyankopɔn diifo kyerɛ yɛ odiifo agema Benjamin ɛdi ahyia no ɛtumi sɛ sɛ wɔbɛyɛ bɔne kyɛ awurade ɛne ne wo kra wɛnyina na odiifo agema Benjamin da so ɛsan sɛ ɔsi dua no aba ɛne yɛne yɛdi hu dua koro yɛwɔ odiifo agema aba ne yɛn ɛno ne ma yɛdi hu apa sɛ odiifo agema kɔsoma no ɛda Ebenezer meda wase ɔdɔfoɔ a wohwɛ yɛ anwummere wohwɛ Righteous TV anwummere yi mesrɛ sɛ yɛ alert Righteous TV a wo a wohwɛ no anwummere yi yɛ alert na wobɛhwɛ ahodwirideɛ na woba bɛtie ahodwirideɛ a ɛboro adwene ne nteaseɛ so woba bɛhwɛ nkɔmhyɛ bi a ɛboro adwene ne nteaseɛ so nkɔmhyɛ a ɛne adi yi a ɛyɛ accurate kwasi buroni sɛ accurate ntomfom ɛsi so pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɔdɔfoɔ yɛ alert wo a wohwɛ yɛ na wotie yɛ yɛ alert wɔ Righteous TV so afei na mimi no mmienu ɔman no ba bɛhunu sɛ agyanom pɛ nso diifoɔ no ɔde bi aba bɛdom yɛ tɔdɔfoɔ tam kutu na yɛ alert nsɔre mfiri TV no ho wo ba bɛtie adi yi a ɛboro adwene ne nteaseɛ secretary ma mimi sa mo ka odiifoɔ agyeman Benjamin n'asɛm no mo so ɔbrɛ no ho ase ɔbrɛ no ho ase ɔdwo kakakra bi to aso sɛyi na tie ɛda awurade Yesu ase ɛne odiifoɔ agyeman Benjamin Nyankopɔn ase
ɛda odiifo agye mɛnyɛ ma asɛm deɛ yɛka sɛ yɛka adeɛ bɛsa ma adeɛ akye ɛfisɛ na ɔpanyin ɛdɛbinɛsɛ yɛka sɛ ɔka asɛm bi ɔse ɔnyɛ bɔne ɛyɛ nokorɛ na as leader so ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ leader biara no wodi nipakuo anim a ɛsi yɛhunu sɛ ɔho ni asɛm leader wo possession no wo gyina berɛ no ɛsi yɛhunu sɛ leader biara ɔho ni asɛm yɛma mede makoma madwene menim deɛ nim nyansa na mente aseɛ nyinaa gye odiifoɔ agye bɛnyɛ m'akyi no wonya odiifoɔ agye bɛnyɛ me ho asɛm nka ne baabia da ne nipa biara so ni hɔ a wɔne sɛ nyankopɔn diifoɔ yi Israel nyankopɔn diifoɔ ho asɛm na meka no Israel nyankopɔn na wɔsom a yɛn agya Mose no yɛn agya odiifoɔ Daniel no wɔn na asom odiifoɔ agya bɛnyɛ ma meka ho asɛm nipa bi ni wɔ se obetumi agyina baabi akasɛ wɔne odiifoɔ agye ma bɛnyɛ ma hyia na odiifoɔ agye bɛnyɛ ma yɛ bɔne tia nipa bi ni atiafoɔ asase so secretary medase de ma hyɛ etiefoɔ bɔ sɛ omontam chuku no omonya alert na omo ba behwe video prophecy bi enumere ya na menu mienu anase enne na menu mienu ayate se yenua Charles kwadwofosu yenua Charles kwadwofosu a woto dwomo e frɛ ne Daddy Lumba enne na menu mienu yate ne ho asɛm sɛ ba mo wo ato ne nsa afrɛ no enumere ya anase enememiri 26 enam no mienu yenya ne nteye awerɛho ɛya nanso so me se Ghana yetira yie ejanom nyankopɔn abehu ɔman Ghana mɔbɔ wakyɛ yakyɛdeɛ ɔde odiifo agyeman Benjamin yakyɛe momiye nkonkotie nkomhye edi yie ne nkomhye a odiifo agyeman Benjamin ɛhyɛ no ukua de ya na no ukua de twam yɛ enkom sha odiifo agyeman Benjamin ɔyɛ asɔre ohunu fa ewuo yɛ asi hu yenua Charles kwadwofosu ewuo no ho moma yenkonkɔhwɛ ne yenkotie mra Nyankopɔn na ho so se hwɛ na mehwɛ na mehu stage mehu stage kɛseɛ na nipa atwa ahyia wɔ aseɛ na nipa bi gyina ɛsoro na ɔgye nkurɔfoɔ no a ɛgyina aseɛ no ani Prekopa na ɔsɛ na mehwɛ na munu sɛ enipa na ogyina soro na ɔgye wɔn no enipa na wɔasɛ n'ani gye abɔ mu paa prekopa na ɔsɛ hwɛ afɛ mehwɛ na
omotwa ahyia wo saa nom stage na ase no na enipa no asa multiply nipa ni bi asa beka ho nanso nipa na omabeka ho ni nyina fa yituma prakopa no so yeti wana hunu se de auto nyemo no nipa no ogina so ase waji omani sana menka nipa no ogina so ase waji omani no prakopa na ya ma no so na ne kon da akiri na yede ne sha adaka mu prakopa no ya ma no so na ne kon da akiri na yede ne sha adaka mu asema ko wode am so wa me hunu se ade no mabɔ ne kɛse ne nipa ne gyina so bi gu fam a anigye aba hɔ no enipa na ogina soro na ɛnam so ma anigye na aba mo mo wɔ ɛhɔ ni nyinaa mu no ya pagya no ɛde ne to adaka mu ɔsɛ no kura wahu afei prakopa no wɔsehwɛ ndi de mehwɛ ya ne sɛ mehu ya ne sɛ baabi a nipa na hyia saa na ɔmo esu na sesa yɛ tuntum kwan no afei nipa firi obi oba bia de bena ne osu na ɛbɔ mu nyinaa so obi ade ne nsa gu nti obi ɛba wɔn nso hyɛ tuntum afei prakopa na nipa na atwa ahyia no ɔmo ba no kyɛ sɛ awerɛhoɔ atɔ obiara so awerɛhoɔ aka obiara ɔsema ko deɛ wohuni asase a wote sioma a wo mu yi onipa bi a ɔgyegye nipa ani na nipa dɔ no na nipa ne gyina ne nipa ensusu nka bi hyɛm so obewu ne brasa nipa no ogyina soro no yɛ bɛrima nipa ne din no ne din ne bi ne ke sei ke obi wɔ nkwan a ne ho ɔtene odi na kwani aba Ghana fo pɛ n'asɛm ɔgyegye nipa ani nipa nka ihu nipa nwene huhu sɛ obɛfiri asase so sɛ ne bra asa ɛne de ɛtiɛ sɛ 23rd July 2025 23rd July 2025 23rd July 2025 biribi asi ho mfam a ɛreba adekyeɛ mu a ɛbɛma awerɛhoɔ aka Ghanafoɔ nipa dodoɔ no a nipa no ɔnyɛ obusuani but awerɛhoɔ bɛka ho nipa ɛfiri sɛ obiara bɛka sɛ ɔte sɛ o ɛbɛsi ama nipa aka ne nnwuma pa ho asɛm so ɔte ase so ɛnde ɛyɛ nka adekyeɛ mu nsɛm ɛfiri nnɛ da yi de korɔ Ghana man bɛte awerɛhoɔ news ɛfiri sɛ
nipa oji nipa ni gigi nipa ni na nipa enim se obetimi afiri nipa ni so ebritie yam TV so Michelle bo me catch you say odifo adwuma odifo we ne ka ne ho asem no onyankopon odifo yi de ba besi adekye mu ne nyankopon ko a na ehunu oda na chi adekye na ko a odifo we ne ka ne ho asem odifo adwuma Benjamin onyankopon awie bere mu no difo we na asem no mie ne ahwehwe de kira kwan waka asem ukuada 3 days hwedi ye ne se di site eda feza edi ye e ba yi e fa Charles Kodofo sumi that the Lumba hu a odifo agema Benjamin e kai ukuada ye 3 days 3 days de na kafa eda me da wase me da spa eda odifo agema Benjamin home me jini di pa na sa prophecy we amama jine di aproso je nti ameka sa ne se odifo agema Benjamin ansa na obeda di ye di no prophecy we amma wu se ade no hu ansa na waka je nti ameka sa ne se so se prophecy bi siye o se ohu ade ne se efriachiri na eba efriachiri che se ebuwa na prophecy we so o kare say so o se ade ne si hu enti me pacho so o ka prophecy da e so hwese go sika asam na fa ene se di asam esi tie o ka bi se efriachiri esi hu achi na we so wasi nipa no awu ewo hu ache sa ade no enye achichi ade enti 23rd 26 3 days Wednesday to Saturday na be den hu aka minu mienu nyina na ewo no kwasem ye to o ka di ye ni na no ewo ye to bi ya hu ya ntehwe ene se wo kan no asa agro asa mpa na che se odifo agba Benjamin ni nyankopon ni Israel nyankopon no kwasem ese adichemu nsem Israel nyankopon kwa nanim obi anim ana Israel nyankopon onye 31st nyankopon no kwasem 31st maya no wakasa won kasa adichie bia ye ne dia enti de ope no oyo ana de ope no oda na adichie no enti hwedi ye Charles Kodofo su Lumba eda odifo agema Benjamin die asase mi ni ye krabo no kwasem ese sa nipa we kasa ni nyankopon se hwedi ya oda na di eda wo 3 days na be da hu aka ubesuro obeda kwa aka se nipa no ni din letter K ne wom na me pa cho amama e de na asase be ka cho no wa twero se so difo bi edi ni bidin ehye odi Israel nyankopon di hye nkom na mu a emisa se ekom na de no ekom odifo agyeman me pa cho na eba muso e na se ya frɛ no eda odifo agyeman Benjamin ni nyankopon ni Israel nyankopon ade chemu nsem Israel nyankopon kwa le di mu so ensi ena odifo ade ba kokora be de pena asem se osisi e ba hia dan ni na ni nyankopon ankasa for 1 year kwa wo won ka hwe na ni nyankopon kasa nso a ni nyankopon ma ni hu se wakasa na bibi so asi amen eda asem asi enya asem ketewa o enya asem ketewa wo de edi yie na da hwe edi yie no hwe se de osika no wo se enipa na wo puppet na se na se platform stage no so no patron na omodoso na ekiri ne bi beka ho onse Charles Kodofo susu ye obi a enipa do no na eda me gidi say Charles Kodofo so ye say de bia Lumba de omobo programs bia na kakra di animi o program kwa wa obebo if say de uru asika asam say nipa no ogina platform so me pa cho adwuma be na Charles Kodofo so ye ogini pa ni
and the nipa so good na say ye no so ye accurate ada specific waka some wahu waka wahu ehu bi anim wahu wonim say ade ni Israel nyakopa da na dia chen say eba wahu say no hu ye nipa so anka nipa bi betba wu otonum enso performance stage so da aka no de na beka we should do a stage performer or perform stages me play and the sama di ye no eye nwanwa ene say wosi nipa dom na do hu ya se de ne sha adaka ni nipa su Adam pato and the status nipa 200 na minimum a nipa be 180 omunya apostolo enti wo adi ye no owura say ni Nyankopon ma ni hu say nipa na omuna hwe nipa dono no ogi nipa ani and then the status will be a postutors for fosu lumba pato nya say yani na age say ya to no na so say ne be a oman ni be hu say Israel Nyankopon di to ya mabo wasoma di fo no agya no obayamu enti onua mese wo a wo hwe wo a wutie odifo adman Benjamin kasa ni Nyankopon say wei woti a mese o memfa ni achi ni o dabi ubedi ukabo ube hu akohu de won pe so di ye a yani yehu asofofo ni ayi adifo bebi omo hye enkom ema adi yi omo ka ono wo ka eloto o se bi a wo ka na ese wo hwe yi ebi a ne wani odifo adman Benjamin so gira hia dan mu ka di yi na eda ya ne fe kwa Israel Nyankopon asoma ya ne kono kwa eda ye nya bibi o ye bi etia yi ye chai si enyankwa sami ma enyankwa ya mi ya nya odifo adman Benjamin o se asam na Nyankopon di firi huhu ma no o kan ni na che eda medase pa eda benenza eda edi ye ya yekokobo yi efa Charles Kodofo so hu dadi Lumba ena no ukua de ya ena odifo agema Benjamin e kan wa asore dem ebra oye adwuma koro oye asore koro no yo omankwa no hu wiem adechie mu nsem no ni Nyankopon Israel Nyankopon no eda na di kire no ma ne di tuga hwedi ye ne se de sitie de na akafa eda dase bu ntwere eda odifo agema Nyankopon ase amen we kire se ye odifo agema Nyankopon wasoma na mpa eda sade na eda feze di kan kan Israel Nyankopon ni ma de chie mu nsem na wo hwe di ye na ba yeso a Nyankopon odifo mche ye odifo agema ase e stage so ni dipa di gina ogigi ni pa ni o ye ni pa di pardon eda eni die no bo kwaso Charles Kodofo su onye ni paketo o my God mu ono na asofo mpokura etene nyuma no bo mo na onye ni paketo o my God mu na obede no hu se bibi se na eba enu nti na yebusa se why ni utifo why eni utifo ebre so why ni utifo ya na yeda ye utifo agema Benjamin Nyankopon ase se ye pen so de wa me ehunu ni tifo kire meja Mose ni musa so esan se na no osomafo po se enya sen kankum na mu tumi mu odifo agema nya nsem kanko enya abrabo pa na abrabo tan ni mu ye mu wasa de tumi asa ama no e wa asore dem ho no yes yo ni ehia wa asore dem ho a Jesus nyame tumi a oda na di kire no pasem ahudwiri dia Israel Nyankopon fa odifo agema Benjamin so ye no wa asore dem ho no pasem eda kan ho asem eda na ade a na fa ne se Nyankopon odifo ye no kwafo bro so se de na da feza ka se Nyankopon kasa ya on kasa no kwasem na adzem ye bie firam se de Nyankopon si mani hunu no se busan se hu ni se wo se owura se na mi hu no o se ampa eye no kore ohu eno de umpo epesi life yes eda ye bibio na obede no hu agye mu nsem ya na mi hu de menya papa no eja de Nyankopon wadoma bo asase yo wa bo asase papa se di yesi na Nyankopon di fo we nyina di a kire no se de wosi fa di ye no o ka no boko ase de bibi nsiye na so ase dan ka Israel Nyankopon se ase biere ni wonu bi firi ni di fo mkire ye di fo agema Benjamin anu aba atofo mo da eda me da se odofo odifo agema Benjamin na kira kwan ye kumase edwoso echen kurum Chopba Junction and as a Righteous City Junction. Baby, so free cran neighbor, Udru Joshua see. Ufrin cran neighbor, Udru Joshua no see. Usi a Joshua, no bisa say, open chain room taxi station, can. Taxi station, who call no more, Ofro Caribbean.
Catcher Drabani and I say Matinino. Catcher and say, Ubesi, Righteous City Junction, and I chop by junction. Righteous City Junction, and I chop by junction. Ufri Bronha for neighbor, Ufri same neighbor, Bedru Kajetia, Ubedru Kajetia, Bra Central Market anymore. Udu Central Market anymore, a Fijaseka, a Josoka, Ofa Fijaseka na, and if you wouldn't see what Joso. Ofa Fijaseka na, catch a mate and Drabani say, Onsi wo chop by junction. Chop by junction. A chain from chop by junction. Odifo Ajiman Benjamin and Sambo to see wo. Say, and so for doso car, or baby su or dosua. No bisa say, open taxi na a chain crewman. Offer taxi Libya. Catch a double in say, Onsi wo chop by junction. And I say, Righteous City Junction. A hona bemu Odifo Ajiman Benjamin. Echira kwan Odifo Ajiman Benjamin oya sorry kwasiada nopa oya sorry ukuada nopa so oya sorry Odifo Ajiman Benjamin oya sorry ukuada nopa bia oya sorry ena kwasiada nopa bia oya sorry medase secretary yan adi ya eba yi ana me somebody ye ni biu Emma Ghana for me, my memory ye biu. A dear penny, and it's what you penny. When Uncle Pon to me penny, to me, a gentleman Uncle Pon dear ma na qua upon a room so associate. Now, me share who stage. Me no stage kesiye. Na enipa atwahia wo asie na enipa bi gina esoro na oje nkrofo na egina asie no ani Prekopa na oswe na mwe na munu se enipa na ogina soro na oje woni no enipa na wase na niji agbo mu pa prekopa na oswe afa mi hwe na enipa na omotwa ahia wo saanom stage na ase no na enipa no asa multiply nipa ni bi asa beka ho nanso nipa na omabeka ho nyina afra yituma prakopa no so yeti wana munu se de auto nyemu no nipa na ogina so ase waji omani sana menka nipa na ogina so ase waji omani no prakopa na ya ma no so na ne kon da akiri na de ne sha adaka mu prekope no ya ma no so na ne kon da akiri na de ne sha adaka mu asema ko wode am so wu am hu se ade no mabɔ ne kɛse ne nipa ne gyina so bi gu fam a anigye aba hɔ no
enipa na ogina soro na enam soma anigye na ba mo wo eho ni nyina mu no ya pagya no ede ne to adaka mu ose no kura wahu afei prekopa no wosehwe ndede mehwe ya ne se mehu ye ne se baabi enipa na hia sa na omo esu na sesaye tuntum kwa no afei nipa fie obi obabia de banane osu na ebo munyina so obi ade ne sagutu obi eba won se tuntum afei prekopa na nipa na atwa hia no mo ba no kyese awreho ato obia so awreho aka obia asema kwa de ohuni asase a otisi oman awoman onipa bia ogigi nipa ani na nipa dono na nipa ne gino ne nipa ensusun ka bi hyemsu obewu ne brasa nipa no ogina so no ye bema nipa ne din no ne din ne bi ni k sei k obi won kwana ne ho otene odi na kwani aba Ghana for penasem ogigi ni pani odofo yeda janum nyankopon ase odifo ageman Benjamin onyankopon odifo ya wasoma no odofo menu enya akyede udi bisa ho se o kan ni payi a obewe asemu osi ni din ni bi kewum ebeden wohum ebeden en wohum because do ma adechie mu nsemu sie no ono ne adechie wura ono na asom odifo ageman ize nyankopon kwa na nim adechie mu nsem odofo te wo yeden ochina wo kwa waso de wo kopeden difo a wuhia no ni odifo ageman odifo a onniatro onade nipa ontwa nipa nkontompo sa difo no ana wuhia no bisa ho se ebede kwa no wohunu se na nka bede no wohunu se nipa a wo bewuo no woye bema wo Emma bebere so na tontom agigi ni pani wo Ghana ha ba wo so we di wo ye bema na ni din bi kewu odifo ageman Benjamin eda feza eda enwanwa atoni kuntumpun nilimi de wo hunu no ene wo ka nokwasem edini bi kewu Charles Kojofosu dad Lumba nokwasem me pa cho o ko wa soro o ko ye be ko pede wo wana o bambofo ene de beneza ka wo so wani odifo ampa me pa cho de ntia me busa sa asem we ni se so say di yewe o kan o kan no esi wanka se ni nyankopon de ne honhom ba ho me pa cho di ye bitimi ba afa ye ho aya di ye boni ogina wa no obesina no so ye di so hwe di me pa cho me de minim de o hwe minim de Israel nyankopon mani hu se Israel nyankopon no so ni asase ye ne dia ene won na aso na osman na kla na koa won na dey hintasem ne esuma dem sam nyina di che no kwa fa so da na di che ne me pa cho me ni wu ye nim asuba so di ye boni e ba me so no wakasa wakadi ye na wi wase hwa na minya nkopon de me honhom pio wade ne honhom pio na che sa asumduaba me pacho edike no pacho wakase ne yankopon ne honhom pio enti che se enye loto adi ye no wo ma no na otena nipa na ewu ana adi ni ke na ama no akase
ɛna ɛnyɛ ɛnoa ana ɛnyɛ sei dabi ɔka deɛ ɔhu ɔka deɛ Israel Nyankopɔn ada na di akyerɛ no nti ya na owura taka ase bo se me patwa odifo Agyeman Benjamin o se ni Nyankopɔn ne se ne korɛ wɔhu ne korɛ wɔhu 3 days ɛda 3 days ɛna ni we nko ni adi ɛda bebree secretary adi na akafa adi yi ɛda asem we die me do odifo Agyeman Benjamin ni Nyankopɔn ase ɛda na nyume me darase o se da me ka asem bi kyerɛ o me se afei na ɔman Ghana ɛne asase no ya ɔmo kase sei tete adifo no bi ɛma bio no ɔsɛm ka kyerɛ sɛ afei ɔmo behunu sɛ difo no sɛ difo no Yakobɔ asoma bi dada no amen na huna no ɔmo hu no nokwasɛm ɔsɛm ka kyerɛ sɛ de bɛma enipa nyina sɛ Yakobɔ asoma difo no sɛ da me no na ma me sɛ enkom hyɛ nokwasɛm enkom hyɛ a Israel Nyankopɔn na modifo so hyɛ o so odifo so nkom hyɛ no ɛnyɛ asɔre fi nko ana ɔhyɛ nkom dabi wɔn sɛ asɔre fi obetuma frɛw aka deɛ ne Nyankopɔn ehuna kyerɛw ɛna ɔsa hyɛ asase ne so nkom nokwasɛm ama deɛ besu yes deɛ mo odifo Agyeman hu yehunu no ɛna yɛ dɛsɛ akyi odifo Agyeman adam ne ka kyerɛ sɔfo bi sɛ odifo Agyeman nkom hyɛ no ayɛ sɛ Israel ka sɛ oni Nyankopɔn na te ɔsoro hɔ nipa tɔ television asɛ wɔn ne te soro no ne di nkɔmɔ sɛ we ba besi asɛ adeɛ ne yɛahyehyɛ awie nti kɔ ne kɔka nokwasɛm ɔno wɔbɛka di yie no nkɔmhyɛ no wɔka ne sɛ asɛ yɛyɛ video yes yɛyɛ video wɔka ne sɛ de adeɛ na si awie asɛ wɔ hɔ asɛ Nyankopɔn bɛyɛ adeɛ sɛ patro bi ntwa no so sɛ wɔhwɛ movie bi na obi nya nhwɛ bi a sɛ yeyi a utimi ka ohunya aha ebe sei esi ya osufo se me kan na wani age how do you find my Benjamin say they pay 3,000 so on kan kom hye no e ma say ade no ya ya to na wahwe sei ase yesini e na wo kan kire wo ase owo ho dito o se me ka kire wo say de mo man na hunu say saa tete adifo mo se mo e pensfo ni bi wa asase no so de say enkom hye na odifo Agyeman Israel Nyankopɔn na so le hyɛ o hyɛ ya ebesi nokwasɛm ye di sa nkɔmɔ na kyɛ enso he within short time enkom hye asisi nokwasɛm enkom hye we enye enkom hye ketewa wo dabi wɔse emiretia bi wɔn nam nipa ani so pɛ ɛyɛ Wednesday ɛne ɛdabe ɛne Saturday wɔse emiretia bi 3 days ne mrasa ti wɔn ka sɛ emiretia ɛyɛ sɛ enipa no ɔbɛn Nyankopɔn wankasa sɛ difo no bɛn Nyankopɔn secretary ntim ya me ka kyerɛ o de ɔhwɛ na otie ye ne sɛ difo we na mimi no mienu hia no ɔde na baaba bɛkyɛ ye ɔde na bɛfɛm ye men kan saa ɔde na bɛfɛm ye yes sɛ de bɛyɛ a mimi no mienu ye ni gye bɛwie pɛye ye sunu mu gura ye heaven koro no ɛbɛwie pɛye ɛni ti no odi odifo Agyeman Benjamin aba na odifo Agyeman Benjamin de odofo wan odifo difo ya ka kyerɛ wo sɛ ɔkyena 27 ɛkyerɛ kwasie fakwadu miensa hia na wo sesɛi hwɛdi yie siye ɛna nye di yie we nko ɔka adi yie no na si ɔka na si ɔka na si mekai ɛyisu ni o sunsun FM hwɛnkɔm hyɛ ɛdi yie nsɛm paa ɔka within 3 days 4 days there 1 month so bɛsa ka sɛ free month we ko obi anhwɛ anim do wasa me ka ye nante a me ka kyerɛ wo sɛ sunsun FM edi nsɛm na Israel Nyankopɔn na so hyɛ no ɛna ɔmo amu a afei na ɔman ne behunu sɛ odifo bu yɛ mu na ɛda sa ha de wo sɛ ye ga odifo bu sika nsɛm wase anse ne bi sɛ odifo yɛ no kɔfo no wo sɛ odifo bi hyɛ nkɔm o kasa wa Awurade din mu na asa amamu a we ne de Awurade nkae ejuma yɛ nsuru no nokwasɛm hwɛdifo a yɛ no mo akyɛfo asase su ne so odifo Agyeman Benjamin o kan komhyɛ na onsuro secretary me ba enti odifo Agyeman Benjamin wo de ne toto asase su adifo na yɛn ya bɛto wɔ mo
ne adi ani hu omu a wode odifo agema Benjamin toto ho a hu odifo agema Benjamin sei eda Beneza eda mpacho medase eda ni di no bo kwa so se o ka kire me se medi ye wuro odifo agema Benjamin toto asasi ye bre so odifo ho a esa obo ni ani di meka se obo kwa so wa limit ye wuro odifo agema Benjamin debita we osuru difo enti we ni amfani to asasi so difo ne mo me de to janoma difo akrokrofo no eda Beneza nyame nhyira waka asem nyame nhyira we ni de osuru difo a odena maye Awenum so ya asasi so adifo. Yes. To aso bi. Eda me pacho bi ntwe de Beliza no. So say TV no buy na ye. Enye righteous TV crowd. TV be buy no. So say ma ye adifo ni su. Adifo de so mo se nkom ye hu. Entroni loto nkom se no. Hwe mo sha homa so ne je anase obitimi ka ya dwonso agu so ya table. Chese eye je ne ahoma so nkom se bi. Enso Israel nyankopon eden bibia di che na ko di fo agema Benjamin na me fa twa hwe se de wi osika no aho brase ne ojuo mu obuo mu enya homa so enya oje bia mu de ti etesa no odi fo agema Benjamin wo hunu se adwuma no nya ne dia obi adwuma no yes wo ye somafo ya soma no so mebo kokko se de na no mi ro odi fo Mose no e de aho brase eno na de bia ya me ka se odi ofiri fie ho bae di ofiri fie ho ba onim fie ho mpani nsem onim fie ho amamere onim fie ho neye onim fie ho suban asedanka agya no nyankopon eda to aso eda mpacho na Saudi fo aye kan wasem ne kwafo yi odi fo agema Benjamin no no wasa bi na no aka se 27 fa kwadumi ensabra hey otu wo ye dey pato bombo be na wase ha onu afri ni pemo wo se yemfa kwadumi ensa wa woti wa wo hwe yetie fabra na oto sa wo ko wa asori o ko ye dey eso mo se sa wo mu ne wo musuafo nyina de wo mo ba eda intensi akonya we ye ko sunsuma fam so many years o te se owura kabida debi entina chese owura no ne nyankopon nam no so be ya asase na doye enti eda pacho ni di mo mamwuram kakra be pacho we no kra de nyese o mo no mabusuafo nyina o mo fo mo sofo no madifo ni nyina amra ye nsa no kwaje de ma asase no se nyankopon asoma ni tifo na da we yon soma wa obede no ohunu eti ye we yan soma wa obede no ohunu eda ye wo difo wa asase so why ni bitimi ahye nkom se adechie mu nsem se na eba na esi so from proud dia dance for difo ademai ho e wo ni nkom hye ho nye sunsunku Royal TV so di so eti papa ne die se nyankopon difo se na nyankopon mani hunu eda wudi agora wo be weta ho ade share fam so ya dance no pasem di nyame so ya dance no pasem eda se ohwe enkom hye ya o se Charles Kojo Fusu ase wo hu nipa no se de nipa ne su ene ne suban ne bibia sitie wa kyerɛkyerɛ nipa ne suban nyinaa wagigi nipa ani ɔto dwom nipa to wate ase enti wohɛ enkom hyɛ na enkom hyɛ wei odifo yase odifo agyeman ede odifo agyeman Benjamin yase eda ne nyankopon ase papa sɛ wiye bremu wayi odifo yi ede na maye odifo a otise yi odifo a otise yi dunhia bi unhia wa udi adanse se difo otise yi yenhia bi wo yasasi so yenhia bi da difo otise yi yenhia bi da odofo difo agema Benjamin na kira kwani o kumase edwoso atwa kurum kumase edwoso atwa kurum ehɔ na odifo agema Benjamin ewo kumase edwoso atwa kurum ehɔ na odifo agema Benjamin wo se ufiri nkran ena eba ufiri tema ufiri eastin ufiri nkɔkɔ ufiri volta ena eba uduru dwoso asi kana wafurufiri ukrom efiri nkran nkɔkɔ konongo eastern region so menya kade ho akosomu ada
ɛde ba no ni nyina no ubeduru do so a si usi a no obisa sɛ o pe taxi na ɛkɔ ɛkyɛn kurum no ɔmo kyerɛ wo a ufa taxi ni bia ka kyerɛ driver no sɛ ubesi wo chop bar junction anase Righteous City Center de ntia mede mede chop bar junction ba no sɛ Righteous City no afei na abesi wo edi wo so ubesi Righteous City anase chop bar junction usiwa fawodi for some board no fa kwai no so straight ubon say asori dan no ewo hono ana so ufri buna hafo ufri central region ufri Esrem northern region ufri Burkina ufri de toatoa so wa obetimi akeka aka ho enso so wo ba brabesi kajetia usi kajetia ko central market ni mo anase kajetia wa ose ope ejosoka ana omo mu firi ebuase nkurase ni bi ba no sa ebuase sa lai honum lake mo betimi aba besi ewo high school junction atonsu high school junction enso so ejosoka honum ubetimi afa bi abajo so no be bisa chan krum taxi station ana omo mu firi sire mu ba no omo so no wodo obeji kajetia na ko central market ni na ko central market ni mu hono tu ko central market ni mu hono mu a na waka kire dabani ni say ope afijase ka ni bi ofro afijase ka kire dabani ana meti ni say ubesi wo chop bar junction ana say Righteous City junction chop bar junction ana Righteous City junction telephone number no 059 0594 84 41 11 0594 0594 84 41 11 0594 84 41 11 ena number ba kusuni 0539 224999 059 0539 0539 224999 odo for fa number fre oba fre ni entre odifu ageman Benjamin ne kira kwan oya asori kwasi ada anopa ochina onyankopo odifu ense baabi obi a wohwe ni firi ba baabi a wohwe no ebibire mu ha Ghana eka ho Nigeria ka ho Africa memu hanum baabi a wohwe ni firi bia fakodu betem miensa ena broni se 3 fingers of banana fakodu betem miensa fashiam awo Righteous City ose fakodu betem miensa hia difo yi a ize nyankopon nam ne so da di yie kire na o hyenkom okan ya nansa na bam enenan na bam na wotwe na bam no difo yi ose fakodu betem miensa ehia na oto ye dai ekira wo ko asoro wo kopedai hwanu difo na hwanu bambofo ize nyankopon na ye bambofo bato de fa obi so odi afa ye wuro difo ageman so ekira fakodu betem miensa ehia onyankopon difo ageman Benjamin ewo Righteous City ejoso echen kurum kumase ejoso echen kurum fakodu betem miensa hia obaka sa kire kodu no na wo abehunu se yes ubehunu se ize nyankopon aba betom aboaye obehu ye mobo wode na ye akyede de na fam ye mi wo difo Moses nseso mi wo difo Isaiah nseso mensadu nse mintimi mfato kodu betem miensa 3 fingers of banana fashe onyankopon difo na behunu se difo bi apie o man ganem odofo ye da janum nyankopon ase yensan koti adanse foforo family yenkoti June ye idi
tu ye du ye edi yen konko timra Nyankopɔn nam na hom so ɔse hwɛ na mehwɛ na ma hu sɛ asɔre na ma hu sɛ na ɔmo yɛ asɔre prɛkɔpɛ na ɔse hwɛ afei mehwɛ na ma hu sɛ bia foforo na ekuo na ɔmo yɛ asɔre wɔ ha na adekode na ɔmo de yɛ asɔre na no mo sɛ yɛ ɔmo yɛ asɔre wɔ ha bɛtɛ asɔre no mo yɛ ndeɛ ɔmo nyinaa afira ituma ɛhɔ na ɔsemako ahwɛ na mehwɛ na mehu sɛ enipa no ana ogyina saa platform no so ade no so na ɔkasa no sɔfo no yɛadeda no wɔ hɔ baabi a afei ɔmo sɛ gyina no yɛasa deda sɔfo korɔ na asa wɔ hɔ ɔsemako a ɔmo deɛ nam sɛ owura mehu sɛ asɔre nipa no ɔmo ahyia hɔ no ɔmo asa ahyia baabi foforɔ na ɔne deɛ nipa na ogyina asɔre kasa no yɛadeda no ɔsɛ no korɛ wahunu na ka kyerɛ asase sɛ mo na aka da mo anim na kakra aka yɛfii kɔ awie ɛfiri na ɛkorɔ ɛne deɛ tiɛ sɛ 22nd June 2025 ɛfiri na da yi de korɔ ɔman a ɛwɔ man asɔre bi di kamfo ba bɛwu hyew asɔre a ɔsɛ asɔre no asɔre bi wɔ ɔbaa ne di anim ɛna asɔre bi wɔ abɛɛma wei wɔyɛ bɛɛma asɔre a saa di kamfo no nipa nim no yɛba ne dini no ebi ɛyɛ ne di kan me kura me di sɛ ɛyɛ ne di kan a ne dini no ɛyɛ ne di kan yo wɔdɔfo ɛdi yie so ɔmo sɛ de odiifo agyeman benjamin na ɛdi yie sitiɛ wei wɔsi edini no ne di kan ɛna charles kɔdwofo so deɛ no wɔsi kee edini no ohunu kee wom edini no ohunu kee wom ɛna wei soso no ɔsɔfoɔ no adi yie no ɔsi edini no ne di kan ɛda beneza ɛda mpakyɛ ɔbɛda ase ɛda hadom na manya kɔkɔ diifoɔ mekyerɛ yɛ odiifo agyeman ɔyɛ no kwafoɔ borɔ so wɔn sɛ charles kɔdwofo so deɛ no ɛni deɛ no obuo kwan so hwɛ sɛ ɛno no ɔsi stage oba honam fam asase so a yɛka stage a ɔmo bɔ ɛnwom by through sɔfoɔ no deɛ no nso no ɔsɛ platform ohu platform pepatɔ so ohu wei kyerɛ sɛ israel nyankopɔn diifoɔ no wɔse a na kyerɛ sɛ wɔso ama no hunu ampa ɔhunu yɛ ɔnka da na ɛda pa sɛ wohwɛ adi yɛ wei a wobɛde no hu sɛ diifoɔ no so ɔbababu no ne nyankopɔn diifoɔ ɛtumi akyerɛ sɛ yɛdin no bi ɛne di kan wobɛde no hu sɛ ɔsoro nyi nkyerɛ wa wobɛde no hu sɛ asɛm wei na diifoɔ no kora bisa sɛ sɛ diifoɔ wei no sɔfoɔ wei no nipa dodoɔ kora bɛɛ ne nim sɛ ne din adu dim ɛwɔ na wobɛde no hu nyankopɔn diifoɔ ɛsiane sɛ ne nyankopɔn na asoma no nti ɔno no ɔnim sɛ ne din kora ɔde adu mpo deɛ ɔmu ne nipa dodoɔ no anim no ayɛ sɔfo gebra sɔfo mɛdwo nanso ɔsɛ adu na kyɛ sɛ ne gyina wo adu no wobɛde no ɔhunu ɛda wei kyerɛ sɛ yɛwurɛ odiifoɔ agyeman da so wɔ asase yi so wadom abɔ ayɛ ne o wahu asase yi mmɔbɔ wei na mma yɛka kyerɛ ɔdɔfoɔ biara wɔtie Rachos TV ɛwɔ Rachos City sɛ ɔntoa nammɔ ne nyankopɔn diifoɔ mebɔ mpu ne mpu na ahenni no ɔno nso bɛhyɛ ne mu ɔntoa nammɔ ne nyankopɔn diifoɔ mebɔ mpu ne mpu na wobɛkɔhu saa diifoɔ bi wɔ hene fa yɛda beneza meda ase paa yɛda israel nyankopɔn wase meda wo diifoɔ agyeman benjamin nyankopɔn wase ɔdɔfoɔ ɛbɔ 9 pɛpɛɛpɛ a mɛsan mabie phone atom mebie number na mede ma ono 0244 44 5929 no mɛsan bi atom na wafrɛ na waka baabi a wohwɛ yɛ afiri anaa wohwɛ Rachos TV afiri ɛbɔ 9 pɛpɛɛpɛ a sese deɛ mesrɛ wo memfrɛ mesɛ ɛbɔ 9 a na mabie line atom na wafrɛ
na waka baby a wohwɛ ye free na waka wudi medase secretary edi eda on se medika ka se odifo anyame de nkomhye ne de ohunu se video no akwasem ohwe nkomhye we ya ohunu re akwasem osidini enso enipa ni nyano mudin emiensa mienu akwasem but ya na Israel nyankopon pese hu se wasoma ne difo akwasem itu heda man ka ne dini de edikai achai wo se de wo ka ne ye nokore akwasem Charles Kobi fosu kewu osidini bi ke yesu osidini bi lese ohu adene se video o kan pepepe ti se difo yi o ka se for Kodu bra ana on se ade ha me dene se Kodu su esano utwa eduro ba ku se ya eso bachai ana o sa ate ba ku firi hu a utimi kai bi ko no nya 10 ebi 13 wasi da bi tinu mi ensape baasa bachai o de wasi fabra ana no Yesu Kristo wasi de na mo omutwo mo wasi nchena no kura ka yensa bi o ene nkwata mata mienu ne abodu wasi we mo famra Kristo Yesu difo wasi de na wo mo nsam wasi Kodu de mo tumani amu behu bi to bia nkwate tere pesi wasi wo de mo famra na ni Nyankopon nam ne so obekasa eguso akwasem amane yade Ode wasi fa Kodu ne bra na ni Nyankopon nam Kodu ne so be ye ho nsenkyereni akwasem edawe ni mitimak ede Nyankopon wase Kodu no miensa no na Kodu adanse de odifo ageman enye enkwam se ko an ayaresa mi hunu bida ayaresa odifo ageman Benjamin onyane awufo Ize Nyankopon nam no so nyane awufo Ize Nyankopon nam no so memum kasa Ize Nyankopon nam no so made nani efra nani te adanse ni bebre eda feza eda me pacho me dase so say de minwam payfo yakan bi na me ka kakra to aso eda mpacho edi ya prophecy e born sisi e pacho ni pana e born prophecy juma be ni wodi pacho e sofo wo henfa platform o shia dem no gina kasa ena Charles Kojo fosu so juma be ni wo ye wona from asase obonyom o just stage na pacho ade no owura edi ye ni ba no wan ka say Charles Kojo fosu no o gina platform so preachy pacho what the men chere na say enti say Israel Nyankopon ma ne hu ade ne se de sitie no aka ama Israel Nyankopon ahyende kukwa ni munyam wona asem ese hu ya se de di ye ti ekatu pacho na owura ehye won adi ya ebe de no de ebia o se uye adwuma wo magazine abra o ye adwuma wo adum nese say di fo nya no kwafo enya no kre onya no kwafo enti dwuma a wudie no ena Israel Nyankopon ma ne hu se de sitie no aka no asem na Israel Nyankopon ahyende ni munyam asem o mani si de se de ni di fo no kan sofoko enti sa di fo ika se fa Kodu mi ensabra utifie wo ye de na me bo kira okwa asori akopede wa asori okopede wa kwa de no hu de na asia modi wa oni ehu Israel Nyankopon akwa no ofiri ni pem wo se fa Kodu mi ensabra no fa ni Nyankopon ado ye enyew pacho ni di mu Kodu ba biti asa fa Urade asemu de fa no ebeti Urade asema ma Kodu de ye nim se Kodu je no Kodu no nya sa biu Kodu nya ni Nyankopon difo di esia ebeti asa fa Urade asem na Kodu na ye de ni kwanse Kodu jo ewo ni pa bra bu na wo ye ote ho no ma se Kodu po baba biti Israel Nyankopon asem na wo ni pa ote ase aho baba bi wa me ye bu aten wo na wunya ne me to Nyankopon difo no me kire ye wuro difo agema Benjamin ewo kumas adwoso echakuru Racho City Junction odifo agema de Urade na so adoma boa ye ni o Kodu yi se de edim de Nyankopon difo sitie de me ka che ni pa nyina se eda yes kan na ni mo hwani wo ewi ase no bonenti utimi tam sika wabranche wonya sika ade bebo bra no yes na de ato adi ni kakra aka utimi tam na de aforo ka bi ankanai techiman kofobia dunkwawo ukudi bonen
yɛda gyanom nyankopɔn ase secretary odiifo agyeman na meka no ɛnyɛ di yie nko a ayaresa ɔdɔfo ɛbɔ 9 o'clock a nɔnkono mebie phone na tum 0244 44 5929 na wo so a wo hwɛ yɛ no sɛ na wo so hu odiifo agyeman Benjamin fa righteous TV baayi wahwɛ odiifo agyeman Benjamin utie no na wo hwɛ no sɛ na wo so hu no fa na wo so de atodwa na meka bibi ɛda na meka bibi sɛ enuanom odiifo agyeman Benjamin nya di yie nko a pastor Debbie ayaresa nso so yes ize nyankopɔn de ne sa yenkɔkɔhwɛ adansie mmra sisie yenkɔhwɛ di yie ni adansie mmra sisie ayare deɛ na ayɛ no saa ɛhyɛ aseɛ da bɛyi me nan nso yɛakyekyere me nam amkɔ faafa nti na no akonya brɛ me yɛawɔ ada no ɛna mesi da bi mbɛkɔ gyin makɔhwɛ nti mekɔɛ no ɛna mesi fia metwa scan ɛbɔ ɔba kora maneɛ papa mebɛduru ya mebɛnyina feferi okay mati odiifo kronkron samansia adaba atampa a yɛhwɛ wusia wa ɛyɛyie onyankopɔn odiifo me ne me maame yɛ atwene koro yɛsrɛ wo nyankopɔn sɛ yɛhwɛ fa awodeɛ no ɔgye ne asomdwe ɔnam so ɔmo yɛ nsa aka yɛsrɛ wo nyankopɔn sɛ nyankɔdaa na mediifo wo nyankopɔn wɔnhyira wo israel nyankopɔn bɛgye yɛn israel nyankopɔn odiifo kronkron tiɛnti ama me ne me maame gyina no awie mu sɛ mepa so ɔbɛyɛ sɛ na ɔtwe mmiɛnsa kɔ bosome ni me maame kyerɛ sɛ ne honam nkɔ ne yie koraa na nyame difoɔ mepa so sɛdeɛ me maame honam no nkɔ ne yɛ ne yɛ ne sisi ne ne kotodwe na nyame difoɔ mewura mfi koraa bɛyɛ sɛ bɛyɛ 10 years ni deɛ maame no wasɔfa yie na nyame difoɔ mpatwɔ kyerɛ sɛ bɛyɛ
sɛ na wotwe mmiɛnsa kɔ bosome afei deɛ na ano aba bɛyɛ dene sɛ wɔda koraa na wɔsɔre no gye sɛ ɔne bɛn no ɛsɔ ne mu meda na mesɔre metenka sɛ yɛtwa me ma papapapapa ama mesisi akyire sɛ ama metenka sɛ meka sɛ mu no asa yɛde pane awɔwɔ a yɛmiama ɛyɛ wo ya no ɛba saa na sɛ mabubu menni ahoɔden medas nyame di fɔ mpakyɛw ɛna na me maame ka na anidie no ɔbuo kwan so ɔkyerɛ sɛ wɔda saa na ɔbɛte n'ani no na ɔhu saa sɛ yɛtwa ne maa ama ɔhunu ama ne yie na nyame di fɔ bɛɛ na ɔtwe mmiɛnsa kɔ bosome no me maame kyerɛ sɛ agya ba atampa maame yi kyerɛ sɛ anidie no ɔbuo kwan so mmerɛ a wɔhunu ama no wɔre sisi ɛne ne kɔtɔdwa a wɔntumi nante no nyame di fɔ ɔno no mu nnuro ɛyɛ bibi nnuro ɛna anidie no ɔbuo kwan so ɛkɔ fɛtee n'ani nyame di fɔ maame sɛ ɔsɔre a mframa bɛfa n'ani so sɛ ya ne n'ani ne puru so afei deɛ ɔhuru baabiaa nyame di fɔ nti ano no saa no ɔda hɔ nom agye sɛ ne nananom ɛna susɔ ne mu ansa na watumi asɔre na waweawea de ne nsa akeka dan ho so ɔpɛ sɛ ɔkɔkɔgye nsompa a gye sɛ ɔde ne nsa akeka dan ansa na sɛ nyame di fɔ bɛɛ na ɔtwe mmiɛnsa ni deɛ wɔhunu ama ne hyee nanso israel nyankopɔn tifoɔ kronkron ɛberɛ maame yi wura amaniɛ nyinaa no na ɛnya maturu ne wo nyankopɔn w'anim israel nyankopɔn bɛkyeɛ no nyame difoɔ no mepaahyɛ ani deɛ no ɔbuo kwan so maame yɛdeɛ wɔde akyiri hyee ɛwɔ herbalistfoɔ so nyame difoɔ menkae koraa naa no yɛwade atwam ne na awɔtwe wɔde kɔɔgyii ama m kɔtwaa no ho span bebree ɔsɛ maako 5 ne nyinaa soso a nyame difoɔ no mmerɛ a wɔretwa no ɔmoma ne nuo na ano ɔyɛ dene na naano kwasiata ɛyɛ ɛna ne na awɔtwe ɛna ne na awɔtwe ɔtiifoɔ akye ma benjamin nyankopɔn israel nyankopɔn bɛkyeɛ no mepaahyɛ ani deɛ mawurade wɔnhyira wo nyame difoɔ mepaahyɛ mmerɛ wo nyankopɔn nam so a woyɛ adwuma kɔ no me ne me maame mmienu di nkotodwabuo ne adesrɛdeɛ ɛbɛ bɛda wo nyankopɔn sɛ nyame difoɔ yɛserɛ sɛ hu yɛmmɔbɔ yɛnim sɛ woanhu yɛmmɔbɔ a mmɔborɔhunufoɔ biara ne hɔ biam yɛnim sɛ wodeɛ wokasa a wo nyankopɔn wɔtie agya baatampa wohu yɛmmɔbɔ agyanom a yɛ no ɔsoma mu no yɛ ne nnipa ho yɛ mmɔbɔ nti nyame difoɔ de me maame tena ase na baatansa no a wo nyankopɔn ato ne bo ase asiesie no tumi nsa no ɔkyerɛ ne ayaresa nsa no israel nyankopɔn bɛkyeɛ no nyame difoɔ bahyɛ wode kaa maame na mmerɛ a wode kaa no wie na nyame difoɔ nsuo sofa nsuo no tia wo nyankopɔn asɛm ɔmaa ne bi nomɔe na ade bi guu ne nan so na aseda nka wo nyankopɔn sɛ ayɛyɛ nka wo nyankopɔn sɛ israel nyankopɔn bɛkyeɛ no nyame difoɔ ne deɛ wɔ nsa so saa de kaa maame ani ani na ne nhunu adeɛ no sɛ ɔbɛtumi ato anamo mpa a gye sɛ nnipa ne susɔ ne mu no ɛfiri wɔ bɛpɛ mu nɛ dan me maame mpa mgyina yɛ tere sɛ ɔbaahya 27th July 27th July sɛ deɛ ɔsoma me no ma nkwa a 27th July fakwadu mmiɛnsa hyia mo ha mese fakwadu mmiɛnsa fa hyia mo ha Israel nyankopɔn na ɔbɛgye wo amen amen ɔdɔfoɔ sɛ meka kyerɛ wo onyankopɔn diifoɔ agyaman benjamin ɛnyɛ adi yie nko ne mmom ayaresa tumidiyɛ Israel nyankopɔn de ama no ɛti odiifoɔ ka kyerɛ wo sɛ fa kɔdu mmiɛnsa hyia no 27 a ɛnyɛ wo kra kyingye fa hyia no sɛ nsuo no tie Israel nyankopɔn asɛm a kwadu no soso no ɛbɛtie Israel nyankopɔn asɛm na ɔde nsɛnkyerɛnne kɛseɛ ɛna bɛba wabrabɔ mu secretary adi yie a adansie ayaresa adansie kɔbɔ yi
Udia na aka fa. Eda odifo adamene me nyankopon nase. Eda nase. Eda. So he adanse na enwanwa. Nokwasem. Na emawo no se ampa. Difo we ne de. Ize nyankopon wasra no weyi no. Nokwasem. Osemla maame no ebe gina ho. Ohe maame ne chen. Wasimwa minsu. Nsuo no nkwa no mu na kofa firi baabi de baa. Nokwasem. Oji nsuo no hwe nsuo ne chen. No kasa kire nsuo no. No di nsuo ni jama maame ne sisi. Di jama maame ne sisi ya. Awana maame ne ni no. Ati eni na efira no. Eni na ohuna de. Eni na ehuna de. Yesa ne nananom na soso ne nsa no. Hallelujah. Wodifu agema nyankopon yeda wase. Orofo na meka no. Wodifu agema Benjamin. Se fakodu bete miensa. Ochena. Fashiam. Ewo edwoso ekyekrum. Righteous City. Edwoso ekyekrum. Fakodu bete miensa. Baby a wohwe ye fire bia so wo siremu a me kasa sesi yi kofaka sim enu adekye enu oduru ha baby a wo bia simu anadwi enu adekye na woduru ha no woduru kumase edwoso akyen kurum oba na okura kwadu bete miensa na wuhim no ukwadu bete miensa wadansi die no wodifu agema Benjamin ena no maame no nani afira no ane nananom ne suso no mu no Oma odi nsuo bai nsuo kwa ni obi nsuo a wo be no e obi nsuo eda nti de America ne se boni nti na America se mi fese adwama nti obi mfuro ka ankonkra obi foko na enkwaje wayaresa wapomuden amania edawoso na ufri enkran ufri atebubu ufri sirem aba Righteous City a wasi ya power debita na adwamanti nne bi woti mi kwai madanse ebi heda faka no kwa akre ko bo adwaman moni timesro wa utifi a o share Righteous TV ne e kire enu krabro ahomachi ko ye nyina ye hiem e wa duso e chankurum e duso e chankurum ye se de fe na nyanse bi e wo bone ho na wo furo ka ekobo adwaman no fa say nyansa na fa bere uradi mu fa kodu yensa odifo ne se kwadu ba asase fa be hia no obe kasa kire kodu se de kasa kire nsuo eda manu we se da se eda feza da me da wase pa eda mpacho hwe maame no kama ne ba de ne ba be prayer asa oyewura wa ba hwe se de maame no sitie hwe ne nantie no na ti sei Nkoyi na mpacho obedi adanse no hwe obedi adanse no maami ne gina ho no sim na de won wane se eda me pacho eya ne kase odifo kasa gu insuru so kasa che insuru tie awurade asem pacho kasa na okasa no ote kasa be no oka ontiem onye dede omoto so insuru dabi won chese on fa ho di bi na enti ya na urare ta aka se Israel nyankopon no onimu otinimu enti so obesi na no a ye nte hwe na ehu so obesi bi se na no na se oni ni wura na oni ni nyankopon no o ka bi ache ni nyankopon no ampa de ya dance ne ampa ubu se nipa na amane ne obrani asaboda no so ampa ubu so wade no ho hwamami na ebedi adanse a wogina wo sa ababa awai obam so no obasa aberewa osu edu obobena no de nsa no o kire se edu anadwo a ona edu so okodo so age se ne nananom ene susu no de ne nsa no achom so mfa ne nsa de kadan odifo agema me pacho yi nipa benko ne yenya ni won weda won eda se Nyankopon be nam so ase obi yare ne enafo mo ayare satumi no obi de adeso so obi yare mani huna mani ne de na ba wanim hwe nipa dom agusi adan nim akukudru be nko na wo say instant healing Nyankopon be nam so aye enafo
enough of all. Enough from. Hey, I am so raw. A yen is simple, Saro. Enough from. She was so full and they say, no minister for being Obama Jum. Was you omit me friend, say, assembly say. I say, Unia, make a young bumpire and I'm coming in, say, Bobby, say, yeah. So deep for my dear, you won't be when you would Debbie. Can't be a baby named Bia, none of one fan of Swag. Chaku could draw. Oh, because I'm on for the most woman in no a casache in Sue. In Swahina, no, my mammy, or by Column Sue, not then when I answer. Eden in Sue, because before my Benjamin sat, no bessin and good soon, so not the man when I answer. Casache in soon. What casache in soon? To me, Ben, since soon man and your any penny say you. Debbie, and Messiah, Better Medas, Ebenezer. Eda pacho medasi. Adi. Eda pacho we dia dance. I say dance say we dia miame mame. No question. Miame mame. No question. Eda nukuri ni yuro tifo ajima Benjamin. Ni Nyankopon. Wonam so aboa ye papa. Every say miame ni dia mame ni sitie. Ena mi dia mame na pom di sitie. Mame ni na fira. Epuru so say ya. Na so bre Nyankopon tifo akonya baaye. Nyankopon tifo se mumma mi nsu tio. Wanka say mumma ba fote. Anamu betu nsuo wose momfa nsuo mra ampa wati nsuo no odi nsuo no etie Nyankopon asem odi gu maame ni ate se me maame kwa ye tene no kwasem maame no osori se ya na etene so betinya sori na nsu se ena adanse ye odi a onante ko kim we chi se odi fo agema Benjamin odi na dom asasi eti di bait ho mo ye ten asasi ye to ho ye ten di etwa se ke bo ho kan onam ni di fo so no adom abo aye ni afadi kwa other ways and come to no hospital. Who do you make a babo? Who do doctors for the ombage? And near Fra. Ada. A yadi. Now, this Sakura and if you do send a bit media, sir. Now, instant. And yet that radio. Then so be to a deep for my young couple when you instant. Or funny deep for so. One day. Yes. One day. Yes. What a fault to way. Other one day couldn't do instant. One day. And a good soul. One day. Eda ade hwe maame nani no. Hwe maame nani hu sampa maame ne yade. Oh, maame ne hwe ani na hu se wo yade. Yesu maame ne bedi adanse ye no. Ne nanim ne na mu ani nyina na atwetwe. Crazy. Hwe nani no. Ba nyina nanim mu. Nanim mu a che se maame ne yade kronko bi eda ne so. Ela mpacho na che se owura spiritual operation no ye maame no. She was not possible. Now, my mouth was no Hunamani Ankasa. Hunamani. Now, possible. Now, one day, I did see I was sorry, Gina. Sababawa. Silbe, Naniu, La Pum Dio, say, Mammy, and Nantacoba de Pierre. Dear one wanna say, any fryer, say, also Copon, my Sibra, or her barracks hospital. Mamma no way, mamma no one aircron. When so, mammy ni. Only Ababa, what I never want to say, Odif Wajima Benjamin, sending young couple where steps on off. And do a instant healing. Mamma is one dominant. Instant. When I Odif Wajima Benjamin. Adeba kwa ya na eyeme fe ewo ne nia ene wo kire se de ne nani so no yes eda nani ya ya white yes we ye awurade Yesu Kristo ayaresa yes no kwasempa eni na tin wai na maame nani na Yesu ha we che se Nyankopon de na dum aduma chedie tumi Jesus ayadesa tumi ni ayadesa timu o de mu di fo Ajama Benjamin o de a che no kwa nti o chira kwasi we no di fo Ajama Benjamin be hia e wo chen kuro medwo right to city ha kwasem ono de ni be hunu adam pacho na kodu odi fo ka se yemfa kodu miensa hwede nipa ni ji twiye die na nipa nim se kodu ni be ye na die hu no obanwu afa kodu no pe ehunu se Odifo Ajima Benjamin adam say ni hu se emrante ni bi ebi ye warm up na die no go konso se mi e da face ekin woni mi se wo konsori ma se akonsori apre wo konsori ma nke ma na nka ehuru e se ye betoto
adanse bi bɛba na ɛma na nkɛgye taa so ba yɛne nyankopɔn odiifo di ahyia no kyerɛ yɛ odiifo adwuma ɛmɛma na ɛduru sɛ ya mɛma na bose ɛmɛma twi bose menuanu meda mo ase odiifo adwuma Benjamin deɛ woka sɛ woka no ho asɛm a ne tumidiyɛ ɛne deɛ ne nyankopɔn de ama na wobɛka ama ade akyɛ ɔdɔfoɔ meka kyerɛ wo sɛ ɛbɔ 9 a nɔnkono a yɛbɛbie phone line atom na wo so wafrɛ na odiifo agyeman Benjamin Righteous TV bayi wo a wo hwɛ yi uhu ne sɛ odiifo agyeman Benjamin wo a wo hwɛ Righteous TV na wotie Righteous TV no odiifo agyeman Benjamin uhu ne sɛ number no yɛ 0244 44 59 29 0244 44 59 29 frɛ na odiifo agyeman Benjamin wo so a wotie no na wo hwɛ no uhu ne sɛ hello Pacho, good evening. Pacho, mo no so kakra ma me. Hello. Pacho, e ka se free goso. O ka se free. Goso. Ye mo akwa baba Righteous TV. Odiifo agyeman Benjamin, uhu ne sɛ. Na no me hwɛ me TV a ebi ni me TV le so kra. Me ka se free goso. Pacho ye tie o. Manda Roma. Me TV and why you mu program le pa. They for do asem ya mo kan. Bin ya bi an kambe papa su. Papa, yes ka from the ba ayede. Yo wonderful mama ya da wase. Ya da se. Ukuada ne kwasiada nko ana mo ya asole. Ukuada ne ukuada no pa kwasiada no pa na odiifo agyeman Benjamin o ya asore. Efiada we program biana ukuada anopa kwasiada anopa na odiifo agyeman Benjamin ya asore ewukumase edwoso achen krum odofo frɛ number 0244 44 59 29 hello Righteous TV yemo akwa baba Righteous TV yeah me so Pacho odiifo agyeman Benjamin Righteous TV bae ya wutie no hwɛ no uhu ne sɛ odiifo agyeman de maba hon premier no maba hon kwada ninu isia me ka se me station ne da udin Pacho udin ni baby akasa free me so frame agyeman sa me ba me na me ta ba first pa me ba me ni pa me di kan ba first o kasa free yo kuma se hayai Pacho you kasa from Kumasi. Because the last Wednesday I'm about there now, woman did not until 90. Now I say, well, I'll call baby debris. Maybe call last call, so I'm going to charge them say 80 million more, PMO 50 mark at 30. That's right. And I would give for money, sorry, nanti instant. Wow. Yeah, there, Radiasi. Or the force would dear dancing, would deep Wajama will be sorry, nanti instant. Eden yankopon wase odiifo agyeman Benjamin onyankopon amani tumi ayaresa tumi adiye tumi edie no wonfa ma odiifo agyeman Benjamin de wohunu se janom bebeye ye no a wonim se wotwero se mu fa adiifo ho no hello Pastor mo akwa baba Righteous TV so Pastor, good evening Pastor ne efra wo say Pastor media mentor me kaze first sankare Pacho na wo free hene me first sankare Pacho kasa me share intention ne ade amoya e pro ma dwene practice ede janum nyankopon ase koso na hwe Righteous TV mati me hwe mo pa anytime dem sam ye da you odiifo agyeman ne nyankopon na se odofo so betimi afrɛ so betimi abefrɛ na so wachire wadwene odiifo agyeman hello Pacho me mo akwa baba Righteous TV so I'm so makwa mejumoso Pacho ne efra wo sei na wo free ne Pacho me dey Kofi Salasi do na frame yima Pacho kasa free ko do masa bofodu Pacho so kasa free
Bofodu Adumasa. Bofodu Adumasa. But also share Righteous TV, or deep for my own say. Oh, Ada. Near Nam Odi Fajima, I dear. Or on our calling Tima Bonnet to any so. Dead Janum Ponce. Hallelujah. Until Ghana for Nana. The stresser will be into an among and could you Fajima Benjamin. No be training. The dead Janum Ponce. We knew I made our sepa. Or the 4 from Subetimia Boy room 0244 44 59 29. 0244 44 59 29. Odi Fuajima Benjamin. Righteous TV. Hello? Hello? Bacho Chum Kakre through TV no. Entie wow. Hello. Hello. Bacho Mokwa Baba Righteous TV so. I'm about your friend Samuel. Baby any Mr. Samuel Pacho Yentio. Hello. Pacho Yentio. Hello. Order 4 Subetimia Boy room 0244 44 59 29. We share Righteous TV. Odi Fuajima Benjamin. Say no huno. Say no who Odi Fuajima Benjamin. Hello. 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 Yamwakwa Baba Righteous TV so. Pamucho Medium so. Patron ye fro say na kasa free. Patron ye frame dum me kasa free apeja kwode apeja. Santo apeja. Patron we Righteous TV say na who Odi Fuajima Benjamin. Patron if you meet tintin na masha say eti Odi Fua na me kai 2019. Hello. Patron meet you. Patron if you 2019 na me say meeting. Ne honom no o kan se mi ma ne ye no if you kwa na me de agi papa na di. Patron o kan se na o preach. Na o kan se no kura hu se o nhwe. Na o hwe no hu se ni pe di akonya ba e di dwa e koba na empofiri mu ni nyina to atwa ka nko ka ma amanfo tutu umusto eni be boso me kura na yale no e ba ya e ka se ka nko ka ma plin ku bi entrefi ntifiri okono e ma meji ni dipa ntirade honhom no so empatho na wo che COVID-19 2019 COVID-19 no pacha ye de janum nyankopon se no kre Odi Fuajima Benjamin me kai pa ntifiri okono ama asem obeka bia no me hwe ni yi aboa me nso aboa me ma metimi me da se pa me da se odofo susu betimi afre 0244 44 59 29 fre na so kasa wo Righteous TV so hu Odi Fuajima Benjamin. Hello. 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 Pacho me mwakwa Baba Righteous TV so. Yes, I'm Tiabra, because I feel before. Pacho you. Pacho ma kasa no nkosoro kakra. So, we didn't preach ni pra ni kumeno. No kwasem. Na fi so asafuma ma ho sisi to kwa mani di ho pa. Nya ni fia no pa. Ose asafuma na ide. Nkoso ai bi koso atiam why? Yo, yedase. Yedase. Ofofro so mra so 0244 44 59 29. Odi Fuajima Benjamin. De yasoma no. De yasoma no. De yasoma no. Ejanum nyankopon yeda wase. Se menhye nyankopon yeda wase. Hello? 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 Pacho mwakwa Baba Righteous TV so. Hello? Hello, ya mwakwa Baba Righteous TV so. Nigga, so na mo to say. Yankopon de achaye. Pacho ne frau say na aka se free. Ya mi shira papa mi ta no. Na ma ba wo so ga. Na mi shira mo mi nyuma pa mo ye. E di wa mama ya na mi na ma ti kakra do ka no. Pacho na aka se free ne frau say.
Kasa free nkran. Uka sefri. Edase. Hello. Odo for subeti mi afre 0244 44 59 29. Hello. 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 Pacho me mo akwa baba Righteous TV so. Hello. Hello. Pacho me mo akwa baba Righteous TV so. Yes. Pacho ne fro say na ka se free. Pacho foforo mo nwram 0244 44 59 29. Uhwe Righteous TV ba yi a uhwe hu odifo agema Benjamin e wo so no. Say na hu no ho de no toto. Hello. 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 Pacho se ufra ya no ama ukasa so kakra mai. Ya menti hu TV no so. Hello. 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 Pacho ye mo akwa baba Righteous TV so. Pacho minu aba na aka se free. Pacho yo kasa yiti o. Pacho. Program na mo ye na very nice pa. Emi se enchena. Mini mi kunu. The status is follow mo. Na yeni age mo programs no ho. Ebia ho nye TV ni da. Na program ya papa ye. Nanke percent ke timi ye. But we didn't see nyame ya adumo a. Me bom pa se che papa nsan ni bim na. Ye nyina yentimi mra bi ye ne ye mba. Yentimi mra bi. Amen. Papa nso obade Yo yedase. Odofo yeda janum nyankopon ase yeda odifo agema Benjamin ni nyankopon no yeda nase. Minuanom. Odifo agema Benjamin yakase yaka no ho asem a afi mfie num kura ne yankanwie de ni nyankopon fa no so. De na moka. Na yedi dwumedi. Ada me pacho odifo agema Benjamin de ye show ne adifo ne asofo no wasase wa emu wa wo. Uhye nsunsuye no mu wa bebre. Bebi odifo agema Benjamin ni difo semne ne yobia no ani de su no. Bebi odi free ba no. Ani se de asase so asofo ne adifo ne sitie na eda. Emu wa bebre. Etidie na aka kire obi a wo hwe wo. Nti me ka che obi a wo hwe me na nwumre se mani ni ne krabro. Na nyame bo ochira. Righteous city ya. Onfa kodumi ensa. No no pa osori ya chase. Anwumre am ye kase kwa nkom so ase bo no. Obi wo sirem, obi wo baabi kat di tani pa no do wo sirem no do wo achichi die. Anwumre ya na eso faka. Onfa ka anwumre ya se de be ya ahomachi na okumase ya. Si kumase okoke itia ayi Central Market wo. Obenya ajusu dwabe ka ho. Afijasi dwabe. Ofaka na wonsi eche akrum. Righteous City Junction. Osi a ekwana be direct na ba asori o. Yo kumase ade won de wato adi. Samme ye kase wo hwe wi a on prepare ni bipia. Won nye ni bipia ni kwadu ni mi ensa na ready. Ahomachi ko. Eda on tu mi camera na kwadu a Israel nyankopon akwa no meche odifo agema Benjamin waka say ye fa kodum na emrante ye warm up eda hase pa eda beneza so do odifo agema Benjamin toto ene asasi so adifo ehu a say na abeka che di oti eda mpacho medase so wo de ye odifo agema Benjamin toto na adifo asasi no so adifo na eda say de na eda feze ka no emuchi papa wo de ye hwe odifo agema ne nsam kampo na asam danso adifo ne nsori ni nyina asam so ye baako ene nwanwa no we na kire se wasoma no
ɛna ne yɛwura yesu kristo baayɛ no n'asɛm a wɔka no ɛda nso na kae fa mo so deɛ ne nyinaa so yɛ one nanso so ɔman no ahunu wei deɛ ɔnam ɔdom ne ahumɔborɔ so wɔde yɛwura yesu deɛ no ayɛ nsa na hɔ ama yɛm sɛ asase no so odiyifoɔ no asɛmpakafoɔ no nyinaa nsɛm yɛ baako yɛwura odiyifoɔ agyema nso so nsɛm ɛyɛ baako ade na ɔmo nti ɔmo nyinaa abote na ɔmo mmerɛ ɔmo kra ase na ɔmo sɛ ampa onipa yie na awurade asoma no ɛda mpakyɛ ɛtɔ so mmienu wohwɛ asase no so a sɛ obi wo ahotomidie anaa yaresa adom a ɛno no ɔmfa mma kwa wobɛbɔ afɔdeɛ ansa na wo nsa aka anaa wobɛtɔ ho items anaa akadeɛ bi nanso asedanka odiyifoɔ agyema nyankopɔn sɛ ɛfiri sɛ ni nyankopɔn odiyifoɔ di ahyia yɛhu bi da adeɛ biara ɛbɛnya firi nyankopɔn odiyifoɔ yi nkyɛn no ɛda yɛnya no kwa yɛmmɔ ho afɔdeɛ asase no so bi wɔ hɔ saa ebi ni hɔ nti yɛwura odiyifoɔ agyema benjamin deɛ ɔne asase no so odiyifoɔ ne asɔfoɔ no deɛ ɛmu twe papa sɛ yɛka sɛ yɛka a ɛmmɛn ha baabiaa nyankopɔn odiyifoɔ a wasoma no na ɛdɛ sɛ wɔn soma nyankopɔn odiyifoɔ yɛ dike bɛhunu sɛ deɛ ɔtie ɛnɛ mmiri wodeɛ nyankopɔn odiyifoɔ mɛpaakyɛ obuo ne anidie kɔ aso sɛ ɔyɛ aberanteɛ onim afɛfɛ deɛ ɛnɛ mma kaase yɛ aba nti wɔnhunu bi na adɛn ne nyankopɔn odiyifoɔ ɔmfa kwanbɔne so mpɛ ne ho na ɛda wɔn soma wɔbɛdɛ no ayɛ wɔbɛdɛ no wɔ ɛnsi da awie yɛ ma yi hwɛ kaa fɛfɛɛfɛ aba wosɛ wosi nyankopɔn asoma wo nti wode nyankopɔn apɛdeɛ nahyɛdeɛ ɛna ade yɛ adwuma na adiyifoɔ no hɔ ne bɛtumi ayɛ ɛnsi da nti yɛwura odiyifoɔ agyema deɛ yɛdi ne ho adanse ɛda asɛm yi mu kakra kaa fɛfɛ no aba no owura so nkaa sɛ kaa yɛ bɔne owura nkaa sɛ kaa yɛ bɔne anaa kaa nyɛ na mmom sɛ ɔbɛfa kwan bɔne so anya saa deɛ no ɛno na ɔbra ɛda ase secretary wode odiyifoɔ agyema benjamin ɛtoto adiyifoɔ a yɛne wɔ mo hɔ sese yɛaba bɛto wei mu a sɛn na wobɛwuriti no ɛda meda wase na meda odiyifoɔ agyema benjamin ɛne nyankopɔn so ase odiyifoɔ agyema benjamin ɛyɛ nipa sononko ɛda sɛ wohwɛ sɛdeɛ ne anim kane no even koraa ne yɛ papa nom asɛmpakafo ɛne asɔfo kane no na adiyifoɔ no a ɛba ɔman wei mu wɔn nso wɔyɛ atorofoɔ wɔn bɛtontɔn nkuto samina ɛne nnuane yɛ adeadeɛ yɛ papa no asɛmpakafoɔ no twa bɔɔ wɔn a mmerɛ no emu no ɛna odiyifoɔ agyemegyame kristo hu no wɔ yii ne pie ampa ɔbaeɛ na sɛ nka yɛ soronko na sɛ wohwɛ mu a sɛ asɛmpakafoɔ kɔndɛm adiyifoɔ nso wɔyɛ atorofoɔ wɔn nka nkwadeɛ asɛm a odiyifoɔ agyemegyame bɛyɛ no ɔka nkwadeɛ asɛm ɛkyerɛ osiri nyankopɔn sitie 2 odiyifoɔ agyemegyame asɔfoɔ no mmiɛnhunu adiyifoɔ ne sɛ wɔn mu bɛ ne nyinaa wɔn tɔ ɛtɔn adiyifoɔ bi ɔba tɔn ɔtɔtɔn no ɔmfiri nyankopɔn odiyifoɔ agyemegyame benjamin baa no ɔntɔntɔn nti ofiri nyankopɔn na sɛ ɔmfiri nyankopɔn mo sɛ ɔmo nka nkwadeɛ asɛm odiyifoɔ agyemegyame benjamin bɛ ɔka nkwadeɛ asɛm ɔtwe nipa nyinaa dwene ɛba atemmuo so yɛ tv no ɔmo hwɛ a adansi ne yɛturo do daa ne da obi sie nipa wɔ akyɛsefo asase so no ɔtwe nipa nyinaa dwene ba atemmuo so sɛ ɔmo yɔfoɔ no bɛbu ɔmo atɛn nti obiara nhwɛ ɔmo kwan yi nti odiyifoɔ wei wode ne toto ɛnɛma adiyifoɔ yi ne asɔfoɔ ne asɛmpakafoɔ no ho a ɔmo nyinaa ahyia mu onyankopɔn anim a odiyifoɔ agyemegyame yɛ different ɛna no obi busɛm asɛm bi sɛ ɛwɔ ho kwae sɛ odiyifoɔ te asɔre ana ɛnam sɛ hwɛ na wo nkae pɔ asɛm wɔkae wɔsɛ hwɛ pɔ se me adwuma no nyinaa kristo ama honhom wɔ sɛ wɔyɛ sɛmpakani wɔyɛ diyifoɔ wɔyɛ somafoɔ ne nyinaa wɔwɔ bi nti paul na ɔkyerɛkyerɛ wɔ asɔre no ɔnkyerɛkyerɛ nti odiyifoɔ agyemegyame kristo ama nadom akyɛdeɛ no nyinaa na saa nipa no pakyɛ me nua mentwa no saa nipa no onim sɛ ansa no obi bɛtumi agyina Israel nyankopɔn ne pɛyi mu no obi bɛtumi anya Israel nyankopɔn ne dɔ no ne tenene no apart from odiyifoɔ a ɔsoma no no obiara ni hɔ nipa no onim ɛda meka saa nipa no dwom
wɔsɛ mpa odiifo agyame ne mahwɛ no hwɛ na wɔyɛ soronko ntam hɛ de busa wɔsa asɛm na nhwehwɛ sɛ nipa ate asefo asa asisi wei wobɛtumi hu Nyankopɔn kwagyeɛ kwae a wanam diifo so a woboa anam sɛ wo sɛ nsafo na sɛ nyina ne sɛ nsafo na ɛda wɔ no kura diifo nim ya no akyerem nye obi te fie no so ediifo ankototiifo na yifo diifo a obɛka so no a ye ka diifo a uhunu treni wɔ no mu uhunu nyame asɛm wɔ no diifo agyame ye kwasɛm tinsin nsafo na sɛ nyina sɛ no kura diifo nim tin Nyankopɔn hwɛ asase no nti hwɛ odiifo agyame nyɛ wɔsɛ nsɔre adɔɔso ɛnso agorɔ wɔsɛ na sɛ nka yɛ different wɔsɛ asoma ne nsɔre adɔɔso ɛnso agorɔ odiifo no yɛsoma na ɔbaa no odi agorɔ na sɛ wɔde no ho abɛfra wɔ dɛbɛdɛbɛ nsida ɛda mebaakye wɔ anidie mu ɛde obuo ne adidie kɔ aso ɔsɛ sɛ kɛtire ka asɛm no ɔsɛ mmerɛ Nyankopɔn diifoɔ ma no sɛ asɛmpakafoɔ no ɛkyɛ sɛ diifoɔ no ɛnyɛ ɔmkɔdɛm sɛ ɔmotontɔn nneɛma afei so ɛsa bɔ afɔdeɛ kɔkɔhu wɔm watwerɛ sɛ ɔsɛ deɛ nyɛ di mu ne wie a afa ne afa no odiifoɔ agyema baa ne ɛwu sɛ asɛmpakafoɔ no ɛne adiifoɔ no ɔmu nyinaa yɛ one yɛwurɛ odiifoɔ agyema ne dam asedanka ne Nyankopɔn wadom aboa yɛ ne yɛda yɛda wo so ase ho yɛ mmɔbɔ me nua toa so nti sɛ wohwɛ odiifoɔ agyema Benjamin a wode ne toto yɛasɔfoɔ yɛ no ɔmotene yɛna diifoɔ yɛna asɛmpakafoɔ a odiifoɔ agyema ne Nyankopɔn ayi ne sɛ ɔmɛtenetene adiifoɔ nkaeɛ ɛne asɔfoɔ nkaeɛ ɛne asɛmpakafoɔ nkaeɛ na aka no because wɔsɛ nsɔre adɔɔso agorɔ na nsafo no yɛ dɛ ɛdi ɛna nsɔre no so no asɔfoɔ ne asɛmpakafoɔ ne adiifoɔ na yɛ dɛ ɛdeda no odiifoɔ agyema ne Nyankopɔn ayi ne sɛ ɔmɛtenetene mfiri adiifoɔ so ɛmɛsi asɔfoɔ so ɔno wɔdi mu yɛ na wɔwerɛ fi apɔsɔfoɔ no apɔsɔfoɔ no yɛ da ɛda asomafoɔ no ɔmu nyina ɔmka ho na ɔmu di adanseɛ sɛ ampa Israel Nyankopɔn no asoma ne diifoɔ agyema Benjamin yɛ ampa nti odiifoɔ agyema Benjamin yɛ deɛ nokorɛ mu deɛ mahunu ɛne deɛ mateɛ no deɛ mahunu ɛda kyerɛ sɛm sɛ deɛ yɛhunu deɛ yɛate ne yɛdi mu adanseɛ deɛ yɛhunu ɛne deɛ yɛate ateasefoɔ asase so yɛawoɔ ntoatoa so yi yɛni diifoɔ a sɛ Kristo kan wɔ sɛ meekɔ menyɛ mu nyanka mɛsoma nokorɛ ho no so amana ayɛ dɛ aba mo nkyɛn owi wɔ sɛ mɛsɛ asoma adiifoɔ ne nyansafoɔ no aba mu wɔn sɛ wɔn amosɔfo wɔn amosɛmpaka obo diifoɔ sɛ mɛsoma diifoɔ etu asɛmpa no diifoɔ ho hia ɛne ampa Kristo so wɔ ani aboro wɔde odiifoɔ agyama yaba medase bi nua medase pa odiifoɔ agyama Benjamin wɔde ne toto asase so adiifoɔ ho a nsonsoreɛ no so ɔdɔfoɔ nsonsoreɛ no so gab no ɛwa bebree ɔno yɛasoma no ɔno no de ne kɔtoto ayɛ ɔno mmom ne yɛasoma no so ɔbɛkyerɛ kwan ɛda mpakyɛ ani deɛ mohwɛ asomafoɔ yi ana wɔka yɛ wobisa secretary a asomafoɔ no deɛ yɛ abɔdin yɛ title no mde ato ɔmo so na sɛ ɛda mepakyɛ anka odiifoɔ sumayɛ mu no ɛnyɛ ne yɛnkɛyɛ kwae sɛ anka yɛtena odiifoɔ agyema nyanse dabi anka yɛ asɔfoɔ no ɔmo gye mmenaa no ɔmo yɛ ɔmo ho asɔfoɔ kɛsɛ anka yɛ sɛ ɔmo ne bi tii bɛka kyerɛ yɛ hyɛda mu ɔno edu ade bia ɛsɛ anka ɔmo ne bɔtwi na yɛyɛ ɛtwɛn ɔmo na bɛgye ahintasɛm ne asumasɛm no nsɛm a yɛsɛ nipa de etie dwane firi bɔne ho no ɛsɛ ɔmo na anka bɛgye ɔmo bɛdware ɛma ɔmo mfi a na anka ɔmo de abrɛ ɛnso ɛnɛ deɛ ɔdɔfoɔ odiifoɔ agyema Benjamin ɛna yɛka ne ho asɛm yi kwadu Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena beebi a wotie yɛ firi biara no simu anwummere beebi a wotie yɛ firi biara sɛ otie firi Cote d'Ivoire sɛ otie firi Nigeria sɛ otie firi Senegal sɛ otie firi Hene sɛ otie firi Ghana ha mpatamu kura biara wɔ mu ne kura wɔ mu biara no simu anwummere kɔpɛka adeɛ bɛkyena wɔ ha oba fa kodu bɛte mmiɛnsa 3 fingers of banana fɛhyia odiifoɔ agyema Benjamin ɛwɔ Righteous City kwadu no ɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnne sɛ na odiifoɔ agyema Benjamin
kwadu na wode basa no wode ba no hu ne say kwadu ba se bebeduru Racho City ha na so onyankopɔ difo yi etene ne nsa wo kwadu no so a ɛho na be hu ne say kwadu no se de usinim no nya saa na tie yenkotie die onyankopɔ difo odifo agema Benjamin okafa kwadu no yenkotie mra 27th July. Yes. 27th July. Yes. Said your small man in Kwan. Yes. 27th July. Yes. For Kodumi and Sasiamoha. They say for Kodumi and Sasiamoha. Orofo ye de jadum nyankopon ase eda feza kwadu ye odifo se ye mfamre de na wo ka fa ho eda kwadu no me de eda ho dendende ese kwadu no enya ayare sanku kwadu timi ku chi ade bia akoka hu ayese bama wonya ahoto no kwadu no eda kwadu de ya ahudwidi o enya kwase nipa na ni agesa se ye ni agesa e na me obi eda ebi ye warm up ebi peje omonsa kwadu no so se sa kwase adana na owura ka asem no odi fadima na ni ka asem anka so ka se kwadu ni ene ya adana na emfamra akwan bi e be fa so ma kwadu na ba e be ba efse ni bi kwadu no odnam na kwa so kasa che kwadu na e be ye wa na odo kwadu ba wa na ade ba ena de me de kwa ne se wo se na me aduma 27th of July for Kodumi and Sabra. Ono na see you. Who the Koduni ba no di nyankopa adoye ayew. Na ya na de ne yete. Asofofo na di for so mo ka asem se ya de ne. O true for beka se nyankopon ka hwe o. Beka se nyankopon se for Kodumi and Sabra. We do deep for the man. O deep for the man Benjamin. Assassin so deep for no. No kwa deep for no. No kwa for no. Osi nya me bo 27 na chese nya mbo ochana no ade a chie no pa ya eda e ka me nkura ene ya diet we ya na nke ochana no eda medase eda beneza eda mpacho medase eda yoro di fa juma Benjamin Nyankopon ase eda kwadu ni de se yenim de Nyankopon di fo no sitie se ka yenim de ositie anka osebo we kan koso da se yenim se Nyankopon di fo on se omtaka asem bi se wosika ya no wua ya na wo de honam no ene ya na ebre ye wuro di fo agema ne sika na no anu nam ke bibia enu tina se eduru de adina ye no abro ya adwene ye nti ase so no Yankopon di fo yi ejina ho no bese na no de ye o kan ye ne ebe ho nyina ye nti o ne so Yankopon wo ahuru no ate emprempren no baba ba ye ti de yenim de Yankopon di fo ni sitie enti so kasi yemfa kodum le se ya na ye ni chia de ma asase no enti we chen Yankopon ya adoma ni pe bia na wo tie no ontum ni kamfa kodum na o Racho City hanu nim se kodum betie Israel Yankopon asem na ayode ye ni kwase kodu yo e no nam ni tifo so ebe me ensaka edam das secretary ede na aka fa kodu no eda kodu ni de e kire obi antumirika obi era bi we entansi se nyame difo ense fa we bra oman ni nyina no abeka no abetu bia se oman ni nyina entansi kura we na sunsun mefem first na umbe na nkada bia yamidi fo aga se so yebra enti we de eyi umreke o mese watu adi ai ye de Kristo ma jidi fo na to adi se Kristo no nukure di fo no wana aka o wose wo de mo mfamara ono ana se mo mfamara obeka sa kire kodun no eni Nyankopon nam ne so ama koduna se de yedi ne kwa ti kodun ba be ya de fufuro hono mo se ampa Kristo no otinimu enti ochina na eda fise ka sim wose ka de na odifo ka ya ene yese obi ankopemla ye nyina se atumi ka ko de so ba kokope ba se ni kodun ba na wa famla nteni se na mo bo me he ayini kwa na me wo fiera mo mo sa studio difo no bossa na meni ajisa na mi ye me se da na de ago framaso no da ya na international mo ko park so secretary mpacho na so say that eni gie ya
owura ka se fa kodu ani gie ai ehye afuma odifo ye yadoye na imum on kano public see awaka no eda ochire eda ani gie osebo eda me hu ye wo fi a eni adwuma mu a eni semiti adwuma na me asam na oka no wase na me bo 27 fakwadu mi ensa hia me wakase obi ammo ni nsemo dabi wase fa hia me afi ensambo osebo ani gie obi asa obi di asa obi di eda na so say asama ye tie kai na mbo ochira na ye kasa ye di kwadu ni ochira bi nso say nyame bo ochira be ba be ka ho asem ye kwadu ni nam odi Fatima Benjamin Nyankopon nam kwadu ni so ayama ye eni omo beba no ochira bi ye be sa be ta ka ho asem na nim say eda eniji a na ekoso Nyankopon asori fie o my ba ko me ne ye we association for no be hwe my ba ko me ne ye adwuma wasi o he ayi boy na no o tute na ye sei o he za ro he menim wasi akwa we de kodri de senchene me ya ma no ana ka tell say we nim nyame difo no akwa we nim nyame difo na ka tell akwa say we 27 pani be wo dai o be ba we o sha ko esa no bu mi din o si sa face akwa we di memma kintra secretary so unima de na etani die we utiminya unim se nyame di for say di for na no kwafo di for di ma meza se fa kodubra ya di biaba pen e na anya bibia yes ya ti abre so we di biaba en so hwe o se bonus we intense adi we eda memisa say yakolo so na akwa patwa yeni edifo anantia difo sofo woni mi nyina ya dance ese wo kra ka se obi mfa bibi mra na mpokra wo nkampo because wo bedi atrash onyankopon say odifo agema Benjamin de o say mi odifo agema Benjamin me se 27th fakodu betem mi ensahiam wanfa ankoche ni nyankopon so wono fi so di tumi na man yes na wo de hwede kodu no beye utifia ekyera fa bibra na wo de ba wo behunya danse na sofo difo asema na mbeka wo no onka bibi mani pa ni nyisi ko ti enim se wuntwa no ma nipa ni nim se wunye hute emantie o enye ma o le ka se ma de emantie o se eda emantie no nkuntabu no woso entiansa na branche betu anamo enya ade bi mu gidie sei no na chese enafom secretary enafom akama na eso mu posese ye tu se maade ye ni mo o practical ni se maade eda beneza ede na aka fa kodu no eda mpacho me dasi kodu die me si yitira yeje asasi ona modom so obeka yem said your kai o man Israel amana mayu ona me rodifo agema Benjamin so obeka yem ye rodifo agema Benjamin si wechina ni Nyankopon ma ho kwanya obi enfa kodu miensa wo de meka tia amatifo na hwefo nyina nse wo de yesuti yemfa ni Nyankopon tifo emna me die sia yenhwe de kodu no be ma nipa bone atete na ni so yenim de odifo agema estimi ye yenim de ye rodifo agema odi amano se Nyankopon tifo ni timi kasa gu ade so na ukokọ ade no kokọ di no na bone atie fi we so mpacho wa asema okay eda wo bi ntre fie nhweye enkase wo niska wo enyeska amfa kama isasanfo asem ye omuka omsi ye bobosia twema nso na wo be bobosia fa kaaba na midi fo no kofo wi o se fa kwadu mi ensabra na o tefra kase wo niska wo de ba ma de wo fam so nisika no ayi afiri ho amasika ba ho eda ebeduma boa okura ma opone se de beneze kai abeti wani so ese eda mpacho enye etie yenyeska odi yenyeska se dangote no o kire bi bewu eda wusu ana ensai enti bi a wo ba no opone a wutima wuntimi nyan no ebe wo benam kwadu no so kasa kire kwadu no betie awrade asem no ebenam so abesisa wabrabo bi na betetu kasa uniska na da baby na benya sa akonya we bi enafom sama bi ma na wo yende akonya we di enafom amabi na wu a wo ye ne dai enti be nu krabro odofo ye da ejanom Nyankopon ase eda wi rodifo agema Benjamin Nyankopon ase
onyankopɔn diifoɔ agyema Benjamin onyankopɔn diifoɔ ɛsɛ onyankopɔn sɛ wɔnto nkwa ne mmae amen ɛsɛ onyankopɔn sɛ wayi wampa yes ɔde wayɛ akyɛdeɛ ama yɛmpa onyankopɔn wama wo so dada yes onyankopɔn diifoɔ ɔnkɔ so ano ɔma wo so ɔdɔfoɔ diifoɔ agyema Benjamin n'akyira kwan ɛyɛ Kumase adwo so akyɛn akurum ɛhɔ na Ratio City ɛwɔ na wobɛbɛduru hanom a wɔne gye kɛkɛ mekae naano madamfo me classmate amne no kɔ Bible school sɛ wabɛtena ntam ha na da bia wɔsɔre a wɔba Ratio City a naano nam ne di ahyia wɔse menua meduru hanom a na me ho atɔ me na msɛ ade nti na ahotɔ wɔse meduru hanom a na ayɛm sɛ meduru heaven asomdwe kurom no nokwasɛm Righteous adansie kurom bambo kurom adansie kurom fahodie kurom amomadeɛ tenene kurom onyankopɔn ahenni mu wura mu kurom ɛda mpacho ufi o bakora na obeduru Righteous City a asase na mu kura different ɛyɛ adansie nso so eti ɔdɔfo Kumase adwo so akyɛn kurom ɛhɔ no odiifo agyema Benjamin wɔwɔ ukuada anɔpa biara wɔyɛ asɔre ukuada anɔpa biara onyankopɔn diifo agyema Benjamin wɔyɛ asɔre saa na kwasiada anɔpa biara so onyankopɔn diifo yi asɔre kwasiada anɔpa biara odiifo agyema Benjamin yɛ asɔre ɛwɔ Kumase adwo so akyɛn kurom Twaba Junction anaasɛ Ratio City Junction ɛhɔ ana bɛhu odiifo agyema Benjamin na odiifo agyema Benjamin number ofrɛ ne agyew so ne akyerɛw n'akyira kwan ɛyɛ 0594 84 41 11 0594 84 41 11 anaasɛ 0539 22 49 99 0539 22 49 99 0539 22 49 99 odiifo agyema Benjamin fa number yi frɛ ne nkyerɛw n'akyira kwan na ne nhyia na ne nhyia wobɛdi adanseɛ sɛ ampa agyanom Nyankopɔn no Israel Nyankopɔn no deɛ naano wɔsom a yɛwɔ odiifo Mose no deɛ naano wɔsom a yɛwɔ odiifo Yeremia no ampa wasan so asa asoma n'akoa odiifo agyema Benjamin aba yi mu biem na ade aseda ɛbɛmatwe di ampa Nyankopɔn na ade aseda bɛma Israel Nyankopɔn sɛ yɛsoso yɛ pɛyi so no waba bɛhu yɛ mmɔbɔ no waba abadom yɛ ɔdɔfoɔ yɛda wase but secretary last word ɛda ɛna nnwuma die aseda ne nkyia sonko nkɔmɔ odiifo agyema Benjamin nam ne so na ɛna dwumadie aba so na Nyankopɔn nam ne so ama dwumadie bɛwie ɔno so ɛna saa yɛ CEO adwumawura na ankasa ɛne odiifo agyema Benjamin ɛda ɔne ne ho kani ase na ne ka kyerɛ tiifoɔ sɛ ɔkyena odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn ne yɛ adom a obiara mfa kɔdunum yɛnsa na ɔmfa nhyɛ ne kotokuo mu na ɔmfa mmra Righteous City ha na Nyankopɔn Israel Nyankopɔn no ɔnam n'akɔne diifoɔ agyema Benjamin so ɛbɛma anwadeɛ ɛne tumidie ɛwura kɔde no mu na yɛne ma ho nsɛnkyerɛnne yɛmɛtumi aka no meda ase ɛda Beneza ɛda mpakyɛ meda ase wakwanya ade ama me mfa saa akwanya yi so da yɛwura odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn ase na yɛsrɛ yɛwura odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn sɛ yɛwura odiifo agyema deɛ ɔnto ne nkwa ne mma yɛn
ɛsan sɛ ɔnam no so sɛdeɛ na secretary ka no ɛna ama yɛso yɛase bie yɛda ne nyankopɔn ase na yɛfa kwan yi so akyia yɛ maame ma abɛta agyeman awurade nhyira no bebree ne nakoma pa ne nadwempa na maka kyerɛ adɔfoɔ ne atiefoɔ nyinaa sɛ sɛdeɛ ɔnam yɛwɔ odiifoɔ agyeman so a wɔhu yɛ mmɔbɔ no wabɛde mo aboa asase yi no ɛkyerɛ nyi nyankopɔn ma ho kwan a yɛntu mbika yɛmfa kɔdi no mmiɛnsa yɛmfa mmra awuratwo city a na ɔbɛnam ne diifoɔ so ama kɔdi no bɛtie ne nyankopɔn asɛm na ɛde nsɛnkyerɛnne ahotwiredeɛ yɛnim sɛ kɔdi ntumi nyɛ no ɔnam yɛwɔ odiifoɔ agyeman benjamin so ɛbɛma kɔdi ayɔ saa asedanka asafo awurade ɛda feza ɛda ase ɛda mpatwɔ meda israel nyankopɔn akoa no ase mekyerɛ me yɛwɔ odiifoɔ agyeman benjamin ɔne ne ho kani ma maabɛɛta ɛda ɔmo ase baabi a ɔmo wɔ biaa nyankopɔn asomdwie nka ɔmo na ɔmmɔ ɔmo nkwatenten ahoɔden wom ɛsɛ da studio ha yɛte Righteous City a studio a onyɛ ɔnokwafoɔ paa studio ntumi mbie o onyɛ nokwafoɔ a ɛfisɛ studio no ɛda wowura mu a ɛnwanwa ɛfɛ ɛda so sɛ nyankopɔn akoa no wɔnsoma no kɔ wɔsan ma no anisoade mu no a kyɛ sɛ wɔyɛ adeɛ a wotumi sɛ ɛde dada kɔɛ ɛda saa nokwafoɔ wei na nyame boɔ kyerɛ ɔsɛ yɛmfa kwadu mmiɛnsa nhyia no no ɛsɛ ɔmɛnni krabɔ menni me krabɔ ɛsɛ meme kasa sɛsi yɛ menkɔ baabi adi metra ma ade akye mete Righteous City a mefiri Righteous TV ɛkɔ yi a mekɔtena Righteous City mekɔbɔ me ho mpɛmpɛ ama ade akye ɛsɛ Israel nyankopɔn sɛ wɔmfa nkyɛ me na mesom nsɔre mfa kwadu mmiɛnsa no wode womma atena ho sɛ wo sɛ wobɛkɔ wɔ asɔre atena ho deɛ wowokɔ akɔhu no fakɔ ne kɔhwɛ fakɔdu mmiɛnsa ntumi kabra nyame boɔ kyena mekasa mede ahoɔden ɛna ɛkasa ɛfisɛ menim odiifoɔ agyeman benjamin menim nyankopɔn no wɔnam nakoa so ama hu no nti nyame boɔ kyena wode wobɛba na memete hɔ ɛda meda ase meso meda ase atiefoɔ mede nkyia soronko mewura ɔteneni odiifoɔ agyeman benjamin deɛ wasoma no onyankopɔn diifoɔ anwummere yi oluman mmoadwo biem onyankopɔn no ama wo so wayɛ wo kɛseɛ yɛda n'ase sɛ ɔde wabaaba bɛkyɛ abibiri ne yɛ mmɔbɔ onyankopɔn diifoɔ na nsɛm wɔte sɛ yi a kristo n'akwan no a ɔde bɛtoo hɔ no mu a ɛnam asɔfoɔ so ne asɛmpakafoɔ ne asomafoɔ so ama n'asɛe no na amane no meda agyanom nyankopɔn ase sɛ wie bere mu wafa wo so asa apagya asi hɔ meda agyanom nyankopɔn ase paa oluman da n'ase so abɔ ho ban ama yɛ saa na yɛ maame nso so mama abɛta agyeman mede nkyia soronko ma wo ɛkyia wo baatampa kyia wo paa anwummere me saa ma wadwo biem menim sɛ wapɔ mu yɛ paa yɛda agyanom nyankopɔn ase ɔdɔfoɔ awurade yɛ adom na so ɔde yɛkra nkwakyɛ yɛ na wɔkyena fakɔdu mmiɛnsa fa hyia odiifoɔ agyeman benjamin ɛwɔ Righteous City hanom fakɔdu mmiɛnsa ɛhyia odiifoɔ agyeman benjamin ɛwɔ Righteous City a na waa wobɛhunu sampa agyanom nyankopɔn ɔyɛ nokwafoɔ na wasaa baa bɛhunu asase no mmɔbɔ na wasaa baa bɛhunu me ne omienu mmɔbɔ odiifoɔ agyeman benjamin diifoɔ ɔda mu nso diifoɔ agyeman benjamin a ɔda mu soronko ɛkyɛn ne nhyia na ne hyia a wabɛdi adanseɛ ɛda agyanom nyankopɔn ase sɛ wahu yɛ mmɔbɔ ne nɛ nso so no yɛne atiefoɔ abɛtwetwe nkɔmmɔ ne ahwɛfoɔ aba abɛtwetwe nkɔmmɔ ɛda agyanom nyankopɔn ase amen